Wei deɛ mesrɛ mo bisa kakra o, adɛn nti na abusua abusua bi wɔ hɔ a, na sɛ okunu ne ɔyere te na mpofirim no ara okunu no awu a, na wɔatumi abɛgye agyapadeɛ no nyinaa afiri ɔbaa no nsam sɛ ɔbaa no na aku ne kunu? Adɛn nti na abusua bi yɛ saa? Deɛ nti a mebisa saa asɛm yi nyinaa ne sɛ, ɛyɛ abaayewa bi de n'asɛm yi aba program yi so a, adɔfoɔ hwɛ su a maame yi ɔresu. Hwɛ su a ababaawa yi ɔresu. Ne nyinaa ne sɛ ne kunu abusuafoɔ, sɛ ɛyɛ dan oo, sɛ ɛyɛ stores oo, sɛ ɛyɛ dɛn oo, kyerɛ sɛ wɔagye biribiara afiri ababaawa yi nsam adɔfoɔ. Obi a ɔnnyini nnuru baabiara o, ɛna barima abusuafoɔ reyɛ no saa no. Ɛne maame bi nso ɔno wayare aa na yare no hyɛ aseɛ sɛ ɔne ne kunu na abɔ bra aa na afei deɛ ɔyareeɛ ne kunu sɛ ɔne ne nda ɛno nso yɛnkɔ nkɔtie mu nsɛm yie ɛmmra na ɛba nso a mɛsan akyerɛ m'adwene wɔ akyire bio. Kyɛ mo abom akyɛ. Pakyɛ wo din? Mepakyɛw mede Priscilla Tete. Awiai. Mepakyɛw awiai deɛ bɔkɔɔ nso ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Mepakyɛw mewaree abranteɛ bi a yɛfrɛ no Isaac Tete a ne yɛte Akokɛre. Ɔyaree kakra. Yareɛ no mu no na wagye loan a yɛde yɛ adwuma. Na ɔtontɔn phones wɔ Akokɛre. Na me ara na na mete hɔ ɛtwatwa loan no nkakra nkakra de ma no because of na ɔyare na ɔntumi nkɔ mma. Mehwɛ ne yareɛ mu, hwɛ ne loan tua mu. Afei me kunu ba bɛwuiɛ a, abusuafoɔ se me meba no, me ne no ayɛ wedding, meba no barima no asi ne fie. Me ne barima no nso yɛawo mmiɛnsa. Yɛba ɔtɔ so first one ɛwɔ afei na ɔkɔ 5 years, na ɔtɔ so 2 years, last one koraa afei na wanya afe. Owuiɛ a wɔde body ne kɔ mɔkyere no, ɛhɔ ɛna yɛreba abɛte me warning sɛ ɔmo kɔ aba aba abɛto me wɔ fie hɔ. Tama me kunu wuyɛ nso na ma wo anya bosome ɛne na awɔtwe, nti ɔmo baeɛ no ɔmo ne me ntɔkwa. Ɔmo se yɛnya ɔmo koraa na ɔmo mbo me mempie mfiri fie hɔ nom ne yɛpamo me ne mefaa me ba ne yɛfoo kaa ne yɛkɔɔ yɛ fie. Yɛayɛ ayie no, ayie no duruyɛ, me kunu deɛ ɔdi me wura adeɛ sisieɛ a mede no aba ha nom sɛ yɛfrɛ no Yesu. Me wura wuyɛ 3 days pɛpɛɛpɛ ɛna ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ no, obi anka wo nua firi mu ka sɛ wobisa sɛ na mo ho te sɛ. Ɔbaeɛ na ɔse dan ne safoa wɔ store, safoa wɔ yi wɔmusa nkɔla mpo. Ɛnam sɛ ah, na obi a wo nua wu 3 days wo ba abɛgye efie safoa na wasa abɛgye store safoa, mepakyɛw memfa ma wo na me ne no ayɛ wedding. Ɛna ɔkɔɔyɛ, nti ɔkɔɔyɛ no ɔmo ka kyerɛ yɛn sɛ na ayie no nkɔla ne ntɔ adaka, nkɔla ne ne da body no, nkɔla ne nfa ɛɛ n'amenabɔ ne nyinaa, nkɔla no mmiɛnsa no na ɛyɛ nkɔla no a obi anya 5 years koraa no ɔmo nfa na ɔmo nyɛ. Ɛna abusua no ɛne m'abusua tena ase ɛyɛ biribi awie. Ɛyɛ yie no wie yɛ a yie no ɛda yɛde me wura ɛbɛto efie no, saa da no na nsuo tɔ. Mema de si edie de yɛangye ɔmo pam ɔmo abusua nyinaa de me nneɛma esi abɔnten ɛma ɔbaa a ɔnyɛ ne ho adeɛ ɛde si edie ne ɛgyeeɛ. Ne kunu da hɔ nom, yɛpamo me, me ne me mma ɛkɔtena abɔnten so ma nipa nyinaa pu hwɛ me ne me mma na me ba ketewa yi da me soɔ afei. Oyerepa FM 100.7. Ɔyima to bɔ ase mmerɛ kora ho mmerɛ ho nea ɔpɛɛ n'adeɛ no wawu kɔ, wawu kɔ o, ɔkɔ. Wo a wote aseɛ na wokura deɛ nka wo din de Kofi Yesu. Ye Yesu deɛ wammɛpɛ agyapadeɛ o, ɔbɛpɛɛ nkwagyeɛ de ma yɛn. Ɔde ne nipadua bɔ afɔdeɛ de ma yɛn. Yesu deɛ nka wɔ abusua mu a wohwɛ ma biribiara yɛ yie. Ɔhema, da a wo kunu wui, woawo. Ɛna nti bɛrima no kɔwu wɔ he a yɛde no ato kaa mu, yɛmfa no ankɔhyɛ mɔkyere na yɛde abɛsi ɔbaatan so a ne kunu awu yayaaya, bɔde no nie, ɔbaa no nie. Wo Wo se saa na esi wɔ Akraman mu a? Mepakyɛw ae. Menye wo nni. Mepakyɛw ae, me kunu kɔwu daa n'adamfo fie. Dɛn nti na wo kunu kɔwu daa n'adamfo fie? Na wowɔ he? Mepakyɛw, na mewɔ fie, ɔno asi ne fie. Me kunu nea odi adeɛ ne sɛ mekum me kunu, nti mɛma me kunu mma fie hɔ nom. Wode dɛn na eku wo kunu? Mepɛ sɛ mehu. Abibifo yɛ mu si ɛho o. Sɛ bɛrima wu a, da biara kunani na aku no. Mennim technology anaa mennim strategy, mennim tactics koraa a yɛtumi yɛ abibifoɔ tumi hu sɛ akunafoɔ nko ara na ɛkum wɔn kunu. Ani bɛn na yɛde hunu yi? Wonni ani a nka wohu sɛ ɔbaa no na ɛkum no. Ebia na wo nso wokuta ani, ɛna ɔbaa no nso kuta. Wɔyɛɛ dɛn na wɔhuu sɛ ɛ, ɛsoko no ma ɔnnuu baabiara? Hwɛ ne mma nketenkete nketenkete wei. Moatumi apam mo nkwadaa yi afiri fie. Moafa agyapadeɛ. Kunani na ɛku no. Na kunani, wɔn sɛ wode dɛn na ɛku no? Wode kyerɛ ani ehunu. Na wɔmmɛkyerɛ kwan a wɔfaa so huu sɛ wo wo na woaku wo kunu. Kwabena, Kwabena Yesu ba a ɔmmɛkyerɛ me kwan a kunani faa so a ɔkuu ne kunu. Yɛyɛ agye din bɔne kɔtwe ebi si afie kyan kɔɔ yei eh, producer nkɔ ne nkɔ sie afie kyan kunu a eh, bucket a yɛde dware funu nyinaa yɛde boro yɛn. Yɛayɛ agye din bɔne yɛkɔɔ court my lord ɔsɛ ah asɛm a ɔyere pa kae mentena ase koraa no matie mabua de ama afie kyan fa biribiara. Woyɛ dɛn ku wo kunu? Bɛn bɛnkasa mu no m'ani abere. Me yam hyehye me m'ani abere. Me sɛ abusuafoɔ ne se wɔn wo yɛ dɛn ku. Ne yam ne yam ɔkɔ hospital na wɔn sɛ wɔnya problem wɔ n'ahrawa mu nti ne nan ase apagya ne n'afu apagya ne deɛ ma bɔ ne dua ɛma wɔn kɔ akɔfa Sɔfo bi baeɛ ma papa no baa hɔ ka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ me na mekum me kunu na me kunu yare dada na ɔrewuo. Mate aseɛ. Bɛrima no yare da hɔ na sɛn? Bɛrima no, Ɔhema Priscilla, mepɛ sɛ abusuafoɔ no ba so nti keka ho ma me. Maa mepakyɛw, me kunu yare bɛyɛ 8 months. 8 months no dui no nyina na abusuafoɔ no nim sɛ bɛrima no nte apɔ? Ah, na ɔmo nim sɛ ɔnte apɔ nso ɔyare, me ara na na mehwɛ no. Me ba, Me ara na mekɔtɔ na ɔmo nneɛma. nim, wobɔ ɔmo amaneɛ sɛ wo wura yare? Mepakyɛw, ɔmo nim sɛ ɔyare. Asɛdeɛ bɛn na ɔmo de maa ɔmo nua a na ne kidneys ɛpro na ahrawa nyinaa ka? Mepakyɛw, ɔmo anyɛ hwee amfa ho. Nti kwan bɛn so na na wofa so de no kɔ hospital? Mepakyɛw, me tɔn phones no a na me tua bank loan no a na wagye sika no bi na ɔde aba hospital. Nti ne last ka na obetwa na ɛyɛ 10 million. Wotuae? Mepakyɛw ae. Dɛn nti na womaa kwan ma abusuafoɔ no bɛfaa barima no kɔe? Na mobɛfaa no nso, moamfa no ankɔtena mo nkyɛn o, mode no akɔma n'adamfo. Dɛn nti na wɔbɛfaa no kɔe? Mepakyɛw, sɛ n'abusua sɛ meku no nti montena Wode fie. dɛn na eku no? Ɔmo se ɛɛ ne. Priscilla wo abɛnfo? Mepakyɛw dabi ma. Nti wode dɛn na eku no? N'afu ne ne nan apagya no deɛ me Nti wo na waku no? Mepakyɛw mabɔ no dua nti. Ei Awurade Nyankopɔn. Mate aseɛ. Nti na wawo ɛna bɛrima no kɔɔ ɛɛ n'adamfo no nkyɛn edi sɛn ansa na ɔrewu? Watena wo nkyɛn 8 months ɔyare. Mepakyɛw na ɛbɛka naawɔtwe. Ama wafiri mu. Ɛna ne nua no baeɛ, deɛ wadi me wura deɛ no, ɛbaeɛ. Yesu no. Pakyan. Nti ɔbaeɛ na ɔse, sɛ me wura wu a, me wura nwuiɛ no o. Ɔse me wura wu a, ɔbɛpamo yɛn. Na wo kunu wɔ hɔ? Me pakyan, na me kunu hyɛ dɛm. Ɔbɛpamo yɛn na wagye efie no safoa, na wagye store no nso safoa, na yɛn apɛ yɛn baabi afa. Hwɛ. Sane sɛ yɛbaeɛ na wasi ne dan dada. Mate aseɛ. Ɛɛm. Berɛ a ne nua no baeɛ a na ɔse, Priscilla, ma w'adwene mmra me so, wodeɛ ntwa w'ani, me, me, wo ho no adwuma na meyɛ. Berɛ a ne nua no baeɛ ɔbɛka sɛ, wo kunu wu a, yɛbɛgye biribiara. Deɛ asɛm na wo kunu kae? Na ɔnwui, na ɔwɔ hɔ. Me wura ka kyerɛɛ ne bra no sɛ, sɛ ne bra no ɔba na ɔbɛka nokorɛ a, Ɔka kyerɛɛ no sɛ ɔno ne biribiara nni hɔ a ɛyɛ ne dea. Na Ɔka ɛyɛ kyerɛɛ ne ne mma. nua no. Mepakyɛw ae. Saa da no na ɔde dan no krataa maa wo. Mepakyɛw ae. Krataa no wɔ he? Mepakyɛw wɔ ha. Ɛwɔ wo nkyɛn. Mepakyɛw ae. Mate, eh, barima no wuiɛ no, wogye di paa sɛ na ɔmo nte yaw ɛna ɔmo de body no too sɛ taxi mu oo. Taxi mu, ɔmo bae na metete aduane ama me, me ba a wanya bosome, afe ne bosome nsia, na metete aduane ama no wɔ fie no mfimfini. Ɛna ɔmo bɛyɛɛ dɛn? Ɛna ɔmo baa hɔ sɛ, wo na wakum yɛn nua no. Tena ha twɛn no, yɛrekɔ aba abɛkum nso bi. Na kyerɛ sɛ bɛrima no da kaa no mu. Mpakyɛw, na me wura da kaa no mu wɔ abɔntene. Dɛn nti na dɛn nti na ɛyɛ no ase no wo a woyɛ wedded wife Mrs. Yɛanyɛ wo nneɛma. Na mpena nneɛma na ɛgyee. Dɛn na ɛbae, Priscilla? Fa fa nofoɔ no to n'anu. Wode fa nofoɔ no to n'anu. To bo ase. Mesa mo nyi camera mfiri ne so na ɔntumi mfa ne nofoɔ nto ne ba anum. Right. Mepɛ sɛ mehu deɛ nti a wo a woyɛ yere no, wo a woyɛ yere no, antekyere wo a yɛ w'adwuma yi, gye no ma no. Wo a woyɛ yere no, ɛyɛ den na yɛanye wo w'adesiedie Nanso yɛtumi twa ka de ma ayi mmɔfra ntɔtɔfe wa sɛ wɔnkɔtɔ adaka. Na adwuma bɛn na wɔyɛ wɔtɔ adaka? Na wɔn deɛ wɔn mfa ho sɛ wɔn se wɔwɔ agyapadeɛ nti wɔn nkwadaa no tua biribi ma wɔn papa. Ɛdan no ɛyɛ dampɔn sɛn? Mepatwa ɛyɛ five rooms. Mhm. Nti ebiem na okunu wɔ? Ɛna ɔwɔ container. Ɛna phones no. Ɛda no ɔmo agye. Ɔmo agye biribiara. Biribiara. They lie bad. Wote me brɔfo no? Ɛtete brɔfo so maka. Ɔmo agye dan no. Biribiara ɔmo agye. Ɔmo agye biribiara ma ɔde dan no maa han a mefrɛ no ɔka kyerɛɛ me sɛ me mepɛ fie atena mu a ka mankum me kunu. Hwɛ. Ɛna me meka kyerɛɛ no sɛ Nyankopɔn ɛni me ne ne mmienu ntam asɛm. Okay, ti dan no ɔmo agye. Deɛ biom. Ɛna container no ɔmo de ama deɛ me wura di n'akyi. Bosea no a okunu tɔɔe de tɔ phones hwɛ papa yi tɔn phones o ɔbɔɔ bosea hundred million phones ne nyinaa abusuafoɔ asesa phones no Ɔmo afa. Ka no hwan na etuae? Mepakyɛ me ara na metua me kunu ka bank loan no maa no. Woatua awie? Mepakyɛ ɛɛ. Dɛn nti na ade phone no maa wɔn? Mepakyɛ Ɔnyaa abosome nsia no ɛna ɔmo se yɛtena ase na ɔmo agyae me awareɛ ɛna ɔmo se yɛnkɔfa phones no bra saa na ɔmo banglo no awu no deɛ ɔmo amfa ɔmo plan sɛ ɔmo ba abɛkyɛ phones Adwo no subɔntene kɔsua. ɛna me se me mpene ma ɔmo nto Agya Yesu, good afternoon. Ɔpani, good afternoon. Ɔpani, good afternoon. Bye. Ne mpom te sɛn? Yesu adom. Yesu deɛ sɛ nka ɔba a wobɛma yɛn nkwagye o. Ee masa masa sɛ mo nya program papa bi anyɛ a mo pɛ program papa bi na mo nyɛ. Agya Yesu ee. Ɔba ɔbaa no ɔbɛka sɛ mo fɛ mo busa me sɛ asɛm no esi sɛn esi sɛn. Agya Yesu Agya Yesu wo nua bɛrima no wu yɛ no mo agye agyapadeɛ yi afiri. Ɛsɛ wo di ka frɛ me. Producer ne wo nkasa ɛ. Ɔbani, producer ne wo nkasa ɛ. Ɛgya Yesu, producer ne wo nkasa ɛ. Ɛgya Yesu, ɛnyɛ nnɛ na producer ne wakasa o. Producer ne wakasa firi last week, last 2 weeks, last 3 weeks. Mesi sa fɛ ɛgya Yesu, mesi you lie bad. Wante borɔfo no. Wobɛgye, hwɛ nkwadaa nketenkete wei, ɔmo nyɛ mmɔbɔ. Da biara ɔbaa kunu wu a, eh, ɛyɛ ɔbaa na eku no. Yɛ mmarima no so mo wu a, anaasɛ mmaa no wu a, yɛnkasa papa bɛtena yɛka sɛ ɔna ku ne yɛ, hwɛ na ne mmɔborɔ. Na ne mmɔborɔ. Na moagye dan, moagye container, moasan agye phones a ɔtɔ a ɔbaa no loan a watua. Ɛhefa na sa saa adeɛ wei bɛsie? Fa he na ɔmo firi? Ɔmo firi Kwapea. Ɛna ɔfa he? Ɛwɔ Dunkwa kwan no so, Boase kwan no so. Ma ne so ɛ? Mepakyɛw, Boase kwan no so ɔ. Kyerɛ sɛ medu Kwapea a, mɛyɛ dɛn mahu saa abusua wei? Mepakyɛw, ɔmo yɛ abirekyufoɔ. Mesa Agya Yesu, wobɛkasa, producer ne wakasa, producer ne wakasa. The MTN number you have dialed cannot be reached at this moment. Please call back later. The MTN number you have dialed cannot be reached at this moment. Na me menhu asɛm no awerɛho ɛɛya asɛm a ɛhyehye a mennim ade korɔ ɔdasani tena ase a me maka sɛ mɛtwi mɛko agu obi soɔ no mɛtwi mɛko no de agu obi so na mebisa sɛ duru Kwasiada ne Memeneda a yɛte asɔredan mu sɛ Bible sɛ agyanka ne kunani kyɛ sɛ yɛnyi wɔn ayakayakadeɛ no ne nyinaa nso yɛn asɔfoɔ mpanimfoɔ aka kyerɛ yɛn yɛnim na mebisa sɛ saa Kofi Yesu sɛ Kwabena Yesu no me deɛ mepaakyɛw me kunu ni hɔ a na wo sɛ wo nua wu wo kwagye nneɛma a bɛrima mɛwɔ wo asi abɔntene sɛ Sɛ ɔwu na ade wo deɛ bɛma me deɛ a, ɛnneɛ fa wo nua no deɛ kɔma no. Ɛdeɛn na ɛyɛ a na yɛne a yɛn yerenom no, afotuo papa bɛn, nyansa bɛn, ɛne anyansasɛm bɛn na yɛka kyerɛ yɛn kununom? Ne kunu no kɔ na ɔkɔyɛ saa a, wɔbaa no ahwɛ no din. Sɛ ɔyɛ ɔbaa badwemba nyansafo a wote awadeɛ ase a, na wahunu sɛ deɛ me kunu abusuafoɔ, deɛ wɔn reyɛ yi, menya, mefa adesua kɛseɛ bi wom. Mebisa abusua, Biretu abusua a moyɛ ayie no wɔ adanse akorokyerɛ. Mebisa Biretu abusua no sɛ, Enti wɔbaa bayifoɔ wei no, yɛnhunu bi da? Ɛna mebisa sɛ nkwadaa ntɔtɔfeewa wei no a wɔn twa adaka sika no yɛgye biribi ama no, mo ara na mo da biara tena ha ka sɛ bɛrima no yɛ wo ho adeɛ a, ka abusuafoɔ nyɛ wo saa. Bɛrima no yɛ wo ho adeɛ a, ka abusua ɛɛ foɔ nyɛ wo sei. Yɛwɔ abusua bi nso wɔ hɔnom a, barima no ne ɔbaa no twe mpena, wɔn nso wɔn se deɛ ɔbaa yi ko a waku ne ho ahyɛ yɛn nua yi nti ɛbɛmena ayɛ biribiara. Na wotena ha kɛkɛ sɛ ɛnye nnome ma w'abusua a, yɛ mote fie a na moagye ama mo ho. Wɔpagyaa yɛn ne ɔdeɛ kɔɔ yere pa no, ɛna sei wɔde asɛm no kɔɔ wɔ yere pa no na wɔn tena afidie soɔ no. Kotebɔ wɔbɔ mu nkwa, kotebɔ ɛbɔ mu nkwa. Wɔn a wɔse producer mfrɛ me, asɛm no nso baa yɛ a ne yɛfrɛ, yɛfrɛ a ne yɛ ɛɛ na nka mɛyɛ sɛi, ka bɛyɛ deɛn, nka bɛyɛ deɛn, yɛwɔ ha na nnipa bebree aba, ɛɛ yɛ fie sɛbe atwafoɔ, yɛ fie abayɛ abɔdamfoɔ, yɛ fie mmarima no yɛ kɔwensafoɔ, ɛyɛ biribi ɛna de baayɛ, ɛyɛ biribi, asɛm nwanwa, asɛm wɔ yɛn si kwa. Yɛka sɛ mma mo nkɔtwe nnome mmrɛ nkyirimma a, yɛwɔ ha na n'ano wɔ bi akɔto no bosom mfeɛ m'anim hɔ ni. Wɔbaa hɔ no ɔnnim bosom no hwee no ɛna bosom no aba ne tiri mu. Na mebisa yɛn nuanom brɛtufoɔ yɛ a mowɔ adanseɛ akorokyere anaasɛ kwapea asefem sɛm anyɛ nya asɛm a moyɛɛ yei. Yɛtena ha ne yɛkeka mo sɛ adɛn ne yɛka saa? Yɛnka. Enti yɛhwɛ ma anuanom bi nwu. Sɛ nyɛ program wei a ɛbaa yei a, mmaa ne mmarima bebree wu. Ne nyinaa firi supɔ a yɛde hyɛ wɔ bi. Yɛde yɛ The obi number you bɔdeɛ na called mobɔ has mo not nsam. answered. Please call Ɛnso back so later. yɛde bɛyɛ ofie ani di a, ɛne ɛne wahuru agyina. Enti ɔbaa yɛyɛ no wedding, mpena. Kɔ kɔtɔ ɔbɔɔ n'asuo no, apupu ɔbɔɔ n'asuo, wɔde asu kakye, ɛna kɔtɔ nso wɔnyɛ buru da mu. Na mekɔ me maame ɔyareɛ so. Adeɛ a Jehovah Witness foɔ ayɛ yi, ɛyɛ papa. Saa adeɛ no nko ara deɛ, yɛwɔ asɔre asɔre bebree. Wotumi hu sɛ bɛrima no te asɔre no mu, watumi kɔware foforɔ na wɔsan de no aba asɔre koraa no ara mu. Jehovah Witness wɔn nsosɔ saa nsɛmfunu no so da. Wɔn mmaa kwan mma amfa wɔn mpena no anaa ɔbaa a wɔaware no foforɔ. Ɛnyɛ du fie wei nko ara o, papa no ɔdii kan kɔsrɛɛ ɔbaa bi The number you ɛna called ɔbaa no has yɛ not answered. nyansafoɔ, Please call back n'abusua yɛ later. nyansafoɔ na wɔn tena ase dwene sɛ yɛma nware no na ano ɔyere na teɛ. Sɛ bɛɛma na yare wɔ fie yi a, anka ɔbaa nam malam, ɔnom asɔfoɔ, abosomfoɔ so, yie me kunu hefa na manya yaresa ma no? Wasan akɔtwe ɔbaa a wone ɔdii ne berɛ so aba ɛna ɛne akwadaa ketewa sukɔnoma wo ne no redie. Na ɛyɛ sɛ asɔrefoɔ no mpene me yɛmfa du fie no. Meka kyerɛ abusua a woyɛ barima, wo a woyɛ abusua panyini, sɛ obi de nsa ba, ɔbaa no mpo na de baeɛ a, wose kɔ. Naano yɛn nua yi sii gyinii, ne papa yɛɛ nyansadeɛ bi, ɔbaa no de nsa kɔeɛ, wɔse mentie me ba no anum asɛm. Ɛwɔ sɛ wotie ɛfa no anum asɛm, fa nsa no kɔ, na me ba no mfrɛ me nkaa sɛ ɔwɔ awaregyaeɛ mu. Da biara na barima de nsa hyɛ no mmɔtoam. Tebɔ nkɔsoɔfoɔ mmarima, abusua bi a nyansa Nyansa, yɛntena ase nwene da bi ahemfie nsɛm wei kɔ so sɛ bɛɛma mfa nsa nkɔgya aware o kwawu nso abusua bi te hɔnom a sɛ me deɛ mede nsa kɔ na nti ɛduru da koro pɛ na asɛe da koro pɛ ɛkɔgyina ahemfie ɛtie nananom anom asɛm a na ayɛ da yi bɛɛma a wode nsa ma ɔbaa ɔbaa ne mfa nsa ma wo wosan kɔhyɛ awadeɛ nom kena ɛ ɛ awerɛho o abusua bi te bɔ nkɔ so abusua Okay. ɛka mo si adidi mo atɛm Right. Me se case case wei yɛbɛfa no World Cup. Me se Kofi Yesu, Kɔbena Yesu, Yaw Yesu, ne nyinaa yɛ Yesu. You lie bad. Me se nnɛ yi ara yɛbɛma lawyer William Kusi atwerɛ krataa de abrɛ mo. Monni monni pin penny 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 koraa monnya. Hwɛ wote nkran wo nua awu ne mma nketenkete wonwene nea ɔmbɛdie. Woatumi de dan no nyinaa ma hae wogye sika no di. Wogye di? Wowie a Kwasiada wosi asɔredan mu. Womma daadaadaadaada. Wowie a wote asɔre woabɛgye sika no ade akɔyi offering. Wonyɛ obi ma ɔnka nokorɛ nkyerɛ wo. Nyamesom pa, nyamesom pa sɛ obi kɔhwɛ ne nua ɛwɔ ne ho. Hwɛ, ne kunu awu, moagye dan nyinaa, moagye container, mode kɔe. Yɛ a momma kɛhyerɛ na mfa nsoa. Mese saa dan wei yɛanye a mɛmfrɛ yɛ naa. Ɛna ma mese nnɛ yi a wɔwɔ bosia agya lɔya mfa mfiri me deɛ korɔ so mfa mmerɛ o sɔfoɔ lɔya mfa mfiri ɛy yɛsɛ lɔya kusi ne din no no lɔya mfa mfiri cash down wokɔ yɛ ɔse cash down lɔya mfa mfiri wei deɛ dabi ɔyɛ dɛ de firi sɛ ɔsɛ ɔde kɔ kɔɔto a kɔɔto bɛgye nti ɛnam mmara kwa so wahu sensan wɔ se yɛde wei sim te sɛdeɛ yɛyɛ ma afie kyɛn ma yɛtumi de injunction too baabi no ɛwɔ sɛ ɔmo a mote fie hɔ nyinaa tu moako n'ani no kɔfa no dan awurade to yɛ gyidie mu na ma yɛn bi to yɛ gyidie mu na yɛkɔsi yɛbɛba yɛfiri wie a na yɛbɛhwɛ ama atiefoɔ atua yɛ William Kosi good afternoon. Good afternoon. Hey, lawyer wɔ hɔ kesi bi deɛ na mehyɛ mehyɛ hɔ pa sɛ wɔn anim bibia lawyer yɛpɛ sɛ wodi dwuma bi ma yɛn na yɛpɛ sɛ yɛhu yɛho kunani ne ne sika ɔni kaprɛ ɔni bi ne kuna wu marriage by ordinance Abusuafo atu n'apam afiri efie no mu. Eh, bɛrima no container yagye. Phones a na bɛrima no tɔn a na ɛyɛ loan, 10,000 Ghana, ɔbaa no ayɛ adwuma atua ka a, ɛno nso yɛasan agye phones adwuma no nyinaa asan afiri ne nsam. Wei, mmara no se sɛn? Na sɛn na yɛreka asɛm yi? Ah, well, eh, bɛrima no wu, menim sɛ ɔbɔ bi akɔgye letters of administration a. Wanyɛ will nti ɔmo ankɔ. Daabi, woyɛ will a yɛgye probate, woanyɛ will a ɔsɛ ɔnkɔgye letters of administration. Ɔmo ankɔ nso ɔmo de ɔmo tumi sɛsɛ adan no koraa yɛde ama hae ɛna ɔmo gye sika no die afe ni. Nti yɛ criminal offence nti amedlin paa. Lawyer yɛde saa asɛm wei kɔ court a yɛka yɛ sɛn? Ɛka deɛ sɛ yɛka no mframa mu ɛnyɛ yie o. Lawyer no no mete wase. Yɛnka no saa yɛ ethics no yɛ allow. Menim sɛ yɛ allow nanso yɛbɛ yi sɛ yɛ yɛbɛtua. Ɔmo boa no. Ɔmo mpɛ sɛ ɔmo boa yɛka no kokoa mu wia na ɔmo aboa. Na menim sɛ nka wei deɛ yɛyɛ no charity. Mahu sɛ obi atwerɛ to yɛ lɔya bi yɛfrɛ no lɔya Kumpala nso yɛnim ne chambers na lɔya chambers Kumpala Kumpala wɔ hɔ a eh lɔya kusi nti yɛbɛtua ho ok yɛbɛn sɛ fie kya yɛbɛn sɛ fie kya ɛɛ lɔya kɔɔ kɔɔto no ɔgye biribiara aboagye wɔ adeɛ no asa akɔ kɔɔto yɛagye biribiara wei nso no yɛbɛgye na fami kɔ yi na ɛyɛ asɛm fami kɔ yi ɛɛ boatema boat. Nti atiefoɔ mmoa mo. Na lɔya nso aboa yɛn. Na lɔya nso aboa yɛn. Saa pɛpɛpɛ. Saa. Lɔya William Kusi yɛ da ase. Menim sɛ case ɔyɛ simple ma no koraa. Ah, eh, wokɔ tena atemmuafoɔ no anim a asɛm wei kɔtɔ obiara anim a ɛnyɛ asɛm moagye biribiara ah, asa apam no atu no afiri fie. Fɔs no kora mo se yɛabɛkyɛ. Na wo nua no Kyɛ sɛ wɔawu anka obi atumi ne so. Wokyɛ nso a monsa nhwɛ nkwadaa no. Kwadaa nketewa wei. Awerɛho. 0322. Mesrɛ wo, wo a wobɛboa maame no, wo deɛ yɛ afrɛ. 0322 494 771. Menim sɛ lɔya nim deɛ yɛ ankɔkora ɛnyɛ 2000. Sɛ nti na mekae ɛna like sɔfo bɛkenka aborɔfo bi wɔ ha no injunction no yɛntua koraa ɛna nyɛ ɔnoa ɔde bɛkɔ court ɔbɛtua wei ɔbɛfa hɔ yɛbɛbie wei nyɛ ɔnoa Na deɛ ɛme dɛn sɛ yɛtua ne awini case no deɛ a na kyerɛ sɛ ɛno ano no. Hello, wo din? Yɛfrɛ me Afie Gyewaa. Awia yi? Awia yi deɛ, Antenaa, bɔkɔɔ. Wobɛtumi ayɛ bi aka ho a ɛbɛboa me paa. Mate. Yɛfrɛ me Afie Gyewaa. Mefiri Nkenkansu. Me maame ne me papa nyinaa, hɔ na wɔfiri. Na me maame wɔ nkwadaa nsia. Me na metɔ so mmiɛnsa. Mmienu a wɔwɔ m'anim afiri mu. Seesei me na mabɛyɛ ɔba panyin. Na me maame ne me papa asetena mu nsɛm, ɛha m'adwene papaapa. Ɛkwan a me papa de me maame nam so wɔ no, emu ɔya. Antenaa, Ɛne sɛ, na me maame yɛ kuani wɔ Nkenkansu. Yɛn nyinaa, ɛhɔ na ne yɛguo, ne mma nnan no, ɛhɔ na ne yɛwɔ. Antenaa, Ɛnna papa bi, papa a yɛfrɛ no Agya Manu huu me maame na ɔwaree no. Wɔaware mfeɛ 25 nie, 25 years. Antenaa, Maame no di kua kakra kakra na papa no nso so yɛ adwuma wɔ kompene bi a yɛfrɛ no Kasagyan wɔ Nkran, kuro a yɛfrɛ no Dodowa, ɛhɔ na no wɔwɔ. Pap, maame no deɛ nkenkan so wɔ akuraase ara na ne yɛte a ɔyɛ ne kua. Ante na esiane sɛ me maame nyɛ m'adamfo nti no, nyɛ ne nsɛm nyinaa na na minnim. Nanso so ebeduru baabi no, afei deɛ ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛka n'abrabɔ mu nsɛm ne deɛ ɔrefa mu akyerɛ yɛn. Ante na me maame twaa gyeene, Nyankopɔn yɛ adom ma afe a etwa to a me maame amfa anyɛ kua bio no, ɛyɛɛ maa no. Wɔtuu gyeene kea baako. Ɔbaa a ɔpɛ ne kunu, ɔsoaa gyeene no guu kea mu de kɔɔ Nkran, kuro a yɛfrɛ hɔ Ayikuma, ɛhɔ na na ne kunu no wɔ. Wɔkɔeɛ koraa na barima no adwuma a ɔyɛ no asɛe ama yɛayi no adi a ɔte fie dede ka nti ɔntumi mpue, ɔbɛkɔ tiafi koraa gye sɛ anadwo. Wɔkɔtɔn gyeene no, ɔdii ne kunu akyi ma ani tuatua ne ho aka nyinaa. Asɛm a mereka yi, kurom wɔ so Ayikuma yɛ adansefoɔ a wɔbɛtumi aba asɛm yi mu. Seesei a wɔgu so abɔ wɔn bra abɛduru baabi a Wɔasi fie baako wɔ hɔ a nkena hɔ a seesei wɔte mu. Wɔwɔ kaa a ɛyɛ private car a wɔde tutu yɛ akwan. Maame no ne papa no, store adwuma na na wɔn nyinaa yɛ, provision store. Ante na wɔasan asi fie no bi wɔ yɛ kurom. Seesei sɛ fie no pipɛs yɛ deɛ yi, sɛ ɛyɛ colour bɛn, me maame nnim. Ɛdidi mu ara no, Maame no abɛyare. Wɔbɛyareeɛ no, nka papa no nhwɛ no na nka yɛnka sɛ ebia ɔyɛɛ bi, na nipa deɛ ebia wabrɛ. Dabi. Wagya maame no ato hɔ saa akɔware m'akyiri mma mmienu size sɛ wɔno deɛ nna nti na ɔwareeɛ. Atirimu pa a ɔde wareeɛ yɛ nna. Nti sɛ maame no ntumi ne no nna a, wakɔware. Wɔn awareɛ no nso, kɔɔto nsa wom. A kyerɛ sɛ wɔnyaa no maa abusua mpo na anka mpɛ sɛ wakɔ kɔɔto deɛ no wagya no hɔ saa a wɔnyɛ no hwee ante na sɛ wohu me maame a wo werɛ bɛho nti m'asɛm ni nsɛm no dɔɔso nanso deɛ ɛhia Afia ne me to bo na me mmra mu to bo um, na mo papa wɔ he na wo maame moyɛ nnan Nkwadaa nnan ansa na ɔrekɔsua Yawura Kwadwo Manu. Na mo mo papa wɔ he na wo ma na mo papa awu? Berɛ a wo maame kɔɔ awareɛ na mo wɔ mfeɛ sɛn? Oh ante na me maame kɔ awareɛ no me a meteɛ yi merekɔ mfeɛ 41 nti. Saa berɛ no a ɔware papa no wohwɛ a wo a na ayɛ ba panin na wɔ sɛn? Wo nua no a ɔdi hɔ no wɔ sɛn? Papa no maa kwan maa wo maame de mo bɛtenaa ne nkyɛn Dabi. Saa na mpɛ sɛ Ɛne ɔkyerɛkyerɛ sɛ, mu. papa no koraa no, wɔ, wɔne me maame Na ba yɛ ka wo panyin. papa ɛ, wo maame kunu sɛ wo papa, na papa Wɔyɛ no me na papa. papa no. Ɛnɛ nso Wɔyɛ Ghana sɛ aka wɔne. papa no a ne ho aba asɛm. Meda ase Papa ase sɛn? na. Wɔyɛ me Ah, papa. Agya Kwadwo Manu me papa, na papa no na papa no Wɔyɛ na me papa papa. no. Wɔyɛ me papa nti na na meda ase sɛ wɔtene m'adwene na deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛberɛ a ɔreware me maame no anaasɛ ɔne me maame koraa ɛsate ayi no Ayi bɛn? hyehyɛ hɔ no na me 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 Ɔmo koraa twe mekasa mpena yi bu mu no. ɔmo twe mpena no na me me koraa no maware me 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 papa yɛ sɛbi opepeni nti me ware ntɛm nti na me mete me me maware ase nti afuo no koraa me maame yɛyɛyɛyɛ maa no no me kunu ɛfa apaafoɔ sɛ nipa 20 na wɔde kɔ me maame afuom na me ma noa aduane de akɔ ato apaafoɔ no wɔ afuom hɔnom. Enti ante na, nokwasɛm ni, yɛne yɛn maame abrɛ paa. Me maame tumi soa gya soa wɔwɔ. Ei. Bɛtɔ, ae, wɔde gya no bɔɔ fam a na wɔwɔ firim. Ei. Ae. Wɔamfa mmɔ kɛhyerɛ deɛ. Dabi, sɛ wɔkyinkyim sii hɔ. Wɔkyinkyim sii hɔ ɛ, ɛ. Ɛna wɔwɔ no nso akɔhyɛ gya no mu. Kɔhyɛɛ mu. Mm, akuafoɔ Saa brɛ. da no, ne papa yi awo ne ba panyin o. Wɔ wɔn wo. Ɔne me papa yi me se gya papa no Ghana yɛn ka papa no sese o papa no na papa no yɛn ka papa no. Awo wɔn ba panyin efrɛ no Abigail. Ah wɔ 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 ne maame nyinsɛn ya na papa no hwii mu wɔ hwii mu no wɔ ba ɛde me nua na nante ante na me kae da ahomakye bi paa me maame sɔle ahomakye kɔ afuom ɛsɛ me mɛkyiri ba no ɛnfa wɔ ne ɛɛ me papa ba panyin Abigail no. Anim tete a ɔmfa no mmra, ɔnka koko no ɔmfa no mmra. Na nsuo atɔ anadwo no ansa na me maame rekɔ. Ɔduru hɔ na nsuo a ɔbɛtwa akɔ n'afuo mu nyiriiɛ. Me nua no duru hɔ nom, akwadaa asɛm sɛ ɛna nsuo no ayiri ɛtwene ne taani. Ante na sɛ ɛnyɛ Nyankopɔn bɔfoɔ na ɛyie papa bi maa no bɛpie hɔ anka me nua no mmienu. Ɛno nso papa no biom. Dabi papa bi ɛbɛpie hɔ gyee wɔn a. Okay, ɛndeɛ papa bi. Okay. Nka me nua no mmienu no. Yɛanhu wɔn akyiri akwan besi nnɛ. Ne nyinaa yɛ ɔhaw a me maame afa mu wɔ me papa Manu nsa. Mate aseɛ. Nti agya Manu amma mo amma ne nkyɛn wɔ awareɛ ase? Dabi. Nti he na na Wɔpɛ mote? yɛn anim Obia ahwɛ. wei te ha, wei afa ha, wei fa ha. Na Ɛna mote mo meka maame sɛ, nka? na. Mate aseɛ. Na mote mo maame nka? Ne yɛte yɛn maame nka. Na ne yɛkɔ hɔ, yɛkɔ hɔnom a, me maame kɔsrɛ baabi ma yɛn. Ɛna ne yɛ yɛkɔtena. Mate Because yɛkɔ hɔ a na papa wɔ ne berɛ mpɛ. a na mo papa, Yɛ papa oh, mpɛ. wonnyae papa no, eh? Asetena a ɔne yɛtenaeɛ no nti, yɛantumi amfa no anyɛ papa. Oh, okay. Nti wohwɛ mu a, wo maame yaree nna sɛn ni? Me maame. Mesa momfa mfɔdin no nto so o. Me Hwɛ maame maame yi. yareeɛ no. Deɛ edi nkan no, wɔnyaa diabetes. Diabetes no mu ara no, na kyerɛ sɛ esiane sɛ sɛbi ɔyɛ ɔbaa nti no, ɛtɔ da bi a na kyerɛ sɛ mmaa mu no, na nsɛm ayɛ den ama no kakra. Nti na papa no ntumi nnya no sɛdeɛ ɔpɛ a ɔne sɛ Me ɔyere. mente aseɛ o. Sɛ mɛfa no sɛ. De, kyerɛ sɛ Anaasɛ n'asɛdeɛ, sɛdeɛ ɔpɛ sɛ ɔne no hyia mu. Ɔpɛ sɛ ɔne no hyia mu a. Maame no nso yare. Ahaa, diabetes no a ɛwɔ ne so nti ɛtɔ da a na ɔse n'ase hɔ no, ɛhɔ ayɛ kuro. Oh, oh. Ɔntumi ne saa. Papa no so nte aseɛ. Aha, me papa nte aseɛ. Enti me papa se, wɔno deɛ, atirimupo nti a ɔde fa ɔbaa yɛ ɛna. Anaa ɔne maame, me maame ne teɛ yɛ Me ba, nna. ma me mu sɛ yɛn nuanom mmarima, dɛn nti na woware? Ɛyɛ nna nti na moware. Wohu, ɔbaa yare. Hwɛ, ne ho kwan nyinaa koraa yare. Wonhu no mmɔbɔ. Eh, akokɔ a n'ani abɔ kɔ yɛbɛku awe. Yɛnhu no mmɔbɔ yɛbɛku awe. Nti nipa nso yare a, ɛwɔ sɛ wowe no. Ɔse ɔbaa no ntumi. Papa no nso ɔno deɛ aware a ɔware yɛ ɛyɛ nnɛ nti o. Nti mebusa yɛn nuanom mmarima sɛ, ɛyɛ nnɛ nti na yɛware anaasɛ mmaa bɛka yɛn ho na yɛayɛ sɛso boafoɔ? Sɛ barima fa, nnora mehwɛɛ ɔsɔfoɔ bi ne ne yere, ɔsɔfoɔ a wabubu for three years, ɔntumi ne ne yere nhyia mu mfie, ɔbaa no te ne ho, ɔte ne ho te ne kunu ho, n'asɛm a ɔkaeɛ a ɛhyɛ mu, ɔse ɔgye di sɛ dabi na ɛbɛyɛ yie. Hwɛ, wei yɛ gyidie o. Oyere yare, adɛn nti na bɛrima no wonyɛ bi mfa mma ɔbaa no? Wogye di sɛ papa no sɛ ɛyɛ nnɛ nti na ɔwaree ne yere? Ante na n'asɛm a ɔreka no na Menye me nni. deɛ Agya m'anum. mesusu sɛ ɛsiane sɛ ɔrebɛfa ɔne me maame bɛhyia na me mensua na mensua nti menim ɛna sɛ na me maame ne nka koraa ɛsiane sɛ me so na mewɔ awareɛ mu nti no na me mede m'ani hwɛ ɔma asetena Mate mu a. ase, wo maame yaree yɛ yɛfa mfeɛ mmiɛnsa anaa mfeɛ num yareɛ timii no a ama ne so te ara te no Mfeɛ mmiɛnsa anaa mfeɛ num. Mfeɛ mfeɛ num aba. Mfeɛ num. Ne maame kura Mmɔfra no ɔne wo papa no agya mmaanu. Mm. Me nso menka papa no. Ɔne agya mmaanu awo sɛn? Ɔne agya mmaanu wɔ mma mmienu. Agya mmaanu ma wɔ wiase nyinaa no no. Nti abɛka mo ho ama ayɛ nson anaasɛ Dabi ayɛ nsia. Na ayɛ nsia. Motumi de mo papa agya mmaanu atena ase sɛ agya aberewa yare ɔnte apɔ ne so te a na ɛte Watumi aka asi mo anim sɛ, Mm, mekɔ koraa. Hwɛ, nea me yam ahye me sɛ wakɔfa ne yam ba. Ɔberɛ a oyere yare no, wagya ne yere no hɔ akɔfa ne yam ba. Moatumi ne papa no asi Ante nkonnwa? Nae, ma menka asɛm yi nkyerɛ wo. Mm, ka kyerɛ me. Ɛnam papa no so, ɛɛ, me papa Manu so no, yɛn nyinaa yɛabɛsua Bible ayɛ Yehowa Adansefoɔ. Nokwasɛm ni. Ɔyɛ Yehowa ni? Seesei ara deɛ ɔ ɔbaa no ɔkɔwaree no no, wɔwaree no continuation mu nti ɔyɛ continuation ni sisiɛ yi, bɛyɛ sɛ one year ni. Nti ɛnam ne so na me maame mma no a ne yɛ yɛ maame no de me maame de yɛkɔwaree no no, yɛn nyinaa yɛasua Bible. Nti yɛn nyinaa yɛ Yehowa Adansefoɔ. Nti ante na ɛhefa na mpanimfoɔ mfiri mmɛka asɛm yi nti no, wɔse wɔntumi nka ne feelings nhyɛ nti wɔagyae som no. Yɛaka biara. Yɛaka biara no, ɔde awareɛ no a ɔkɔware no somaa ne kaakyire sɛ ɔmmɛka nkyerɛ me maame na hwɛ kwan a anka wɔbɛfa so de me akɔware agyaa me maame. Ɔka kyerɛɛ me maame sɛ ayi aba ne fie wɔ yɛ kurom na me maame nso ho mfa no. Ayi aba yɛ fie wɔ yɛ kurom no nti wɔde me maame wɔne me maame nkɔgya no ayie no. Enti me maame nkɔgya no ayie no, maame no deɛ wɔ ɛɛ wɔretwɛn time no na wɔakɔ. Enti da koro ɛna ne kaakyire no, yɛn yɛ me maame kaakyire no, ɔrekɔ ne papa adwuma mu store hɔnom. Wɔkɔeɛ na ɔhuu sɛ nneɛma wɔ ɛɛ bag mu, ɛyɛ kolak yi bi, ɛna blanket da so, ɛhyɛ rɔba mu, ɛda so. Ɛna ɔse, ee daa, seesei deɛ wotɔn wei nyinaa bi? Ɛna ɔse, mentɔn o, na ɛyɛ ayeforɔ dea. Ɛna ɔse, ayeforɔ bɛn na abɛgya ne nneɛma wɔ ha yi? Ɛna ɔse, a me ne wo nni nkɔmmɔ? Ɛna ɔse, daabi o, daa dɛn? Ɛna ɔse, meekɔware o. Ɛna ɔse, sɛ sɛn daa? Wokɔware sɛ sɛn? Ɛna ɔse, a meekɔware. Ɛna ɔse, na mee? Ɛna ɔse, o. Ɛna ɔse, a na sɛ wowɔ yere daa, yɛyɛ Akristofoɔ na wokɔware sɛ sɛn? Asɛm a ɔkaeɛ ne sɛ, akwadaa no bisa no sɛ, wowɔ yere wokɔ? Ɛna ɔse, ɛno nti na waka akyerɛ me maame sɛ ɔmeɛ nkɔ ayie no. Enti wɔn kɔ ayie no a, na nka wakɔgyaa me maame asi kurom hɔ, na wɔde ɔbaa ɔno nso aba. Enti me na me nua no bɛka kyerɛ me sɛ, Sista, wɔba yi wɔresu, ɛna mese adɛn Christy? Na ɔse, Sista, asɛm a me papa aka no menhyɛ da nnye nni, na ɛyɛ me sɛ mada. Ɛna akwadaa no kyerɛkyerɛ mu kyerɛɛ me. Ɛna mefrɛɛ me nua mu nyinaa na me ne wɔn yɛɛ ho meeting. Na me ma me maame apɔmuden nyɛ, yɛka kyerɛ no a, na mennim deɛ ɛbɛsi. Nti meka kyerɛɛ wɔn sɛ obiara nka n'ano nto na wɔnnyae ma me. Enti me ara na medɛfɛdɛfɛɛ me maame saa ka kyerɛɛ no sɛ, seesei n'apɔmuden ne ne tebea no, sɛ ɔtena kaa mu firi Nkran bɛsen kɔ Nkenkasu a, wɔhwɛ a ne tebea no bɛyɛ sɛn? Na ɔnte m'aseɛ. Mekorɔkorɔɔ no adaadaa n'adwene adaadaa n'adwene a meka kyerɛɛ no sɛ, mepɛ sɛ ɔyɛ biribi ketewa bi ma me, ɔmfa nsɔ me nhwɛ. Ɔnka nkyerɛ ne kunu no sɛ n'apɔmuden nti, ɔntumi nkɔ ayie no, na sɛdeɛ ne kunu no bɛyɛ no, ɔnka no daa maba fie hɔ. Ne kunu no bɛyɛ no, yɛnhwɛ adeɛ. Ante na asɛm wei yi a me maame kaeɛ no, ɛsɛ sɛ nka ɔnte ne ti mfiri so. Enti hɔ no na kyerɛ sɛ bɛsi mu dwan sɛ ɛneɛ saa da no ara na ɔne no awie. Na ɔkɔ ayie no so kɔwaree ɔbaa no so baeɛ ampa. Nti yɛhwɛ, ɔbɛfaa ɔbaa no, wohwɛ a awuraba no ɔbɛwɔ mfie bɛyɛ sɛn? Me du fie bɛwɔ 37 years. Ɔde no abɛtena fie a papa ɛɛ agya Manu ne ne yere si yɛ no, ɔde no abɛtena mu. Wɔde no reba hɔ. Ɔde no Ɛna baeɛ. yɛn yɛ mma no, yɛsɔre yɛ sɛ ɛneɛ nka yɛn nyina ɔntɔre yɛn ase prɛko. Yɛampene nti wɔarɛnte dan ama no wɔ kurom hɔ ara but store no wɔne girl no na ɛte ano. Mo ankasa, mepɛ sɛ mebusa biom, moate afiri agya Manu anum sɛ ɛnnɛ nti a ne yere yare a wɔntumi ne no nna nti, Yɛsɛ ɛna wɔware. Mpanyinfoɔ na ebi ɔmo nkasa ntira. Ɛyɛ meeting a yɛayɛ no several times. Dabi, enyi m'asɛm no ano. Mese, moate afiri agya manu anum sɛ ɔnhu ne yere mmɔbɔ sɛ ne yere yare a ɔntumi ne ne nna, ntumi ne no nhyia mu nti ɛna wakɔfa asukɔnomaa 35 years. Ae, Waka. wɔka, waka no mpɛn pii, ɔse Ɛna no ayɛ a na ne yere bɔ ne ho mmɔden sɛ ɔne no da no, wahu sɛ ne yere no nwiinwii, ɛyɛ amememfe. Ɔmpɛ amememfe adeyɛ nti, ɔkɔfa obi a ɔbɛgye n'ani. Enti ohu ne yere no mmɔbɔ wɔ yareɛ no mu? Dabi, sane sɛ pala koro ntɔ obi ma no. Asɛdeɛ bɛn na ɔyɛ ma no? Ne yere yare. Wɔnyɛ no hwee ante na me koraa me. Ɔfɔ da na ɔpɛ. Ɔmpene ma me mma fie hɔ. Enti me mafiri Nkran bɛyɛ te sɛ one year nie, sɛ ɛbɛyɛ a mɛtumi adi paa de bi asɛnde me maame. Nti megyaa me ba abaayewa sɛ ɔne yɛ ka akyire no nsosɔ me maame mu. Bi a na wei rekɔ dwom na wei wɔ ne ho because gye sɛ yɛpagya no yɛyɛ ne sei, ɔkɔdware ne adeɛ a, papa no se wɔ wɔmpene ma me ba no ntena hɔ nti yɛakɔsrɛ obi fie mmom na me ba no te nti menhu mmoa a ɔde ma me ba no nti masan akɔfa me ba no aba mesuro sɛ anhwɛ no obi ato no mmonnaa. Yɛhwɛ, wo maame tebea a ɔwɔ mu seesei a te sɛn? Ɛna agya, okunu se wɔntumi ne no nna nti wakɔfa 35 years. na wagya ne yere hɔ, kaa a wɔtotɔe, adwuma a wɔyɛeɛ, ɛho nsɛm te sɛn? Dɛn nti na afei a anka ɔbaa yare a ɛwɔ sɛ wote sika de hwɛ no, tɔ aduro de ma no de no kɔ hospital no, ɔnyɛ saa sɛdeɛ wei nyinaa? Me me maame tebea ne deɛ ante na mede me maame pictures bae. Ɛ ɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ. Ɛna anɔpa no bae no meka sɛ ne ɔyɛ nipa nini. Seesei me me. Mepɛ sɛ mehu asɛdeɛ a sɛ papa no te fie hɔ. Agya ma ɛna ɔnte fie hɔ. Ɔyɛ sɛ ɔwɔ ne yere ketewa no but efie hɔ nom na ɔkɔ toilet edwale. Ɔbɛdwale wɔ hɔ a na ɔkɔ. Ti ɔyɛ nfa sɛ ɔba na ne yere ne da hɔ a wɔntumi ɔyɛ. Ɔnkyea no mpo. Ɔnkyea no kora ɔntwa n'ani kora nhwɛ no. Nti car no a mototɔɛ no sɛ ɛba sɛ aberewa bɛkɔ hospital a dɛn na moyɛ? Yɛkɔ taxi na ebi ɛɛ sɛ me nuanom bi ni hɔnom a yɛbɛsɔ nu a taxi driver no akɔ akɔpɛ boys na wɔn abɛbɔ me maame twontwo na agya manu anaa me papa wɔ hɔ car no nso si hɔ na wo deɛ hwɛ sɛ adansefoɔ akɔ adesua na yɛabɔ twontwo apagya me maame ato obi toro agu mu de no akɔ adesua akɔsi hɔnom bi na watie bi na yɛapɔn Na wohwɛ sɛ yɛrebue kaa ama me m'akyirima mmienu a me maame de ne mfifire na sam yɛ, Nyankopɔn tie ne sufrɛ so a wɔwɔ, na Nyankopɔn ayɛ adom na wɔn atumi anya afidie kaa ketewa yi sɛ wɔn bɛtenatena mu de ayɛ wɔn nneɛma no, na yɛabue ama me m'akyirima mmienu du fie na wɔtena mu, na maame akoma wɔnhu deɛ ɔnyɛ ne ho, na wɔpɛ baabi atwere ne nipa nyinaa atwa ne ho ahyia ntenaa. Me maame wu ɛno nti koraa no me koraa no som no mentumi magyae because mehu a na makoma ɛte. Auntie Esther, good afternoon. Afternoon. Pom te sɛn? Na wura agya ma anu ɛ? Wakɔ ha daa atu afiri fie ha o. Esi akora ɔbɛnenam ha kɔ. Yɛse wo nte apɔ na ɛhwe m'aso. Dɛn nti na ama wo kunu akɔware foforɔ? Woabusa no? Wode no atena ase abusa no? Me kunu de me kɔɔ dɔktafoɔ hɔnom. Pakyɛ me tie o. Ɛhɛn. Saa berɛ no mɛyare akɔ hospital. Me mma no na ɛbɛfaa me de me kɔe, na kaa bɛhae kaa de me kɔe. Sɛ yɛɛyɛ a, saa berɛ no wɔama me 15 cedis sɛ memfa nyɛ adwuma, FM 1.5. Na mese menni baabi a mɛtɔn adeɛ no. Meyare kɔdaa hospital a na wɔfrɛ me me ne ne ba panyin no agye sika no. Saa berɛ yɛatwerɛ aduro ama me ɔnkɔtɔ nkɔtɔ na me ba no yii sika no bi kɔtɔɔ nti me bo fui wannye sika no. Berɛ a yɛyii me no me mma no na ɛpɛɛ sika sɔɔ so ɛna ɛyii me baa fie. Ɔbaeɛ meda ha ɔmmisa sɛ bere bɛn na abaeɛ koraa wammisa me. Afei wakɔka akyerɛ n'abusuafoɔ ne me m'abusuafoɔ sɛ Faasias ni, me ne no nna. Sista, woyɛ ɔbaa, mɛkyerɛkyerɛ wo nsɛm no mu. Na tebea no akɔyɛ te sɛ, sɛ me ne no da a, sista, adeɛ kye a na merewu. Na nneɛma nkɔ yie wɔ nipadua no mu koraa. Ɔno deɛ nna no nko ara na na ɛhia no. Ɛna abusuafoɔ no frɛɛ me na me se memma because wei nyɛ charge a yɛde kɔbɔ ɔbaa sɛ ɔne ɔbaa te menwuiɛ memmɔ adwaman menyɛɛ hwee woaware me aregister me wo register me wɔ court grade 2 Kumasi. Ɔyerepa FM 100.7. Mo nyinaa sɛ n'akyiri ba nan so akɔgyina hɔnom na aware ama, wagyina hɔ agye awareɛ no ama no. Wakɔ, ɔno ɔkɔ Methodist, ɔkɔ asɔfodie sukuu nti deɛ ɛbɛ station no ɛna ɔkɔyɛɛ saa nti wɔn amma no ankɔ baabiara. Yoo, wowareeɛ a, ne maame adi akyire de ɔbaa no aba ha. Wɔn baeɛ a wɔbɛhwɛɛ dan no a yɛte mu no, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ yɛn mmienu bɛtumi atena ha nti no, wakɔha dan. Nso da bi a ha na ɔne. Sɛ mɛdidi, sɛ mɛyɛ dɛn, sɛ mɛyɛ dɛn, bɛyɛ sɛ four months to five months makɔda hospital ntiri no, wɔmmisa me hwee ɛna me ne no wɔ fie ha. Me ne ne ba panyin, ɔyɛ tiri, store, wasi store dan wɔ fie no anim, mmiɛnsa. Panyin no deɛ baako, ketewa no deɛ baako na me me deɛ baako. Ɔyɛeɛ a, watu panyin no afiri nneɛma no mu, ɛɛ store no mu. Ketewa no koraa ɔyii ne nneɛma to gui ɛna ɛkaa ho asɛm a ɔmaa no tenaa hɔ no. Enti deɛ nneɛma kɔ deɛ sista. Me akɔdaa hospital no, yɛse manya stomach ulcer na kidney problem. Wobɛhwɛ m'afuru a ayɛ biribi bi. Ayɛ tan te sɛ wɔasɔ taya mu no, ɛntumi ntɔ fam. Me mmɛne a toilet no ba abɛhyɛ me so sɛ ɛbɛyɛ a ebi atɔ fam no, sista, na ayɛ den. Enti nneɛma nkɔ yie wɔ me nipadua mu. Sɛ meda hɔ wobɛka sɛ yɛde kasaa wowɔ me. Mefiri me soro kɔpem me fam nyinaa me nan ayɛ titiritii a mentumi nyɛ hwee. Mefiri saa bere kɔpem sɛ adeɛ bɛkye no deɛ mɛtumi adwonsɔ bɛyɛ 20. Ɛna mede da ha mentumi mfa ntoma nkata me ho. Nti meda hɔ Ante saa. sɛ meba. Wo kunu aba fie ama woatumi abusa Agya Manu sɛ, Agya ei, enti wo na woakɔ tebea mu sei ɛna merepaw wo a, ka ɛbɛyɛ wo dɛ? Woatumi abusa no? Mepaakyɛw o, deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ, berɛ a ɛkɔɔ Dusty foɔ, Tram officer no, sɛdeɛ ɔno bɔɔ no amanneɛ no, nti Crime officer no ka kyerɛɛ no sɛ wɔn na ɛde sɛ kɔ abusua no. Maame yi, wɔkyɛɛ wo more than 15 years. Wopɛ sɛ da koro wo ne no da sɛn? Na kyerɛ sɛ wowaree Agya Manu no, wokyɛɛ no 15 years ɛna wowaa no? Mpakyɛw, saa berɛ no na menni mfie. Na wonnim wo mfie? Ɔno ne mfie. Na wonnim ne mfie, ɔde ne mfie siee? Ɛɛ. Enti nsɛm bi mu na ɛmaa mibehuu ne mfe a wadi. Yɛkɔɔ Dɔsifo no, Ɔkram officer bisaa no sɛ wanya sɛn, ɔkaa ne years no, na kyerɛ sɛ, na ɔse, Deɛ maame aduru yi, sɛn na wopɛ sɛ da koro wo ne no nna? Berɛ a yɛwareeɛ no, sɛ biribi a mɛyɛ ama no biara no, aane, ɔno deɛ, ɛno nhia no, ɛnnɛ nti na ɔwareeɛ, ɛna ɛnnɛ nti na ɔwareeɛ. Ɛnna ho bi na wayɛ. Ɔyerepa FM 100.7. Ankasa ma me musa, ɛyɛ adeɛ sɛ na wo ne no nna koraa anaasɛ woma no baako baako bi na so na ɛnso no? Yɛda paa. Na afei berɛ a ɛnyini ne tebea no rekɔ no, berɛ a me baa kurom ha sei, ɔno baeɛ no a me me baeɛ no, berɛ a meware no no, medii kan ka kyerɛɛ no sɛ, barima a me ne no woo me mma no no, ɔrepu me nti mekɔdii ayi, Techiman Hospital koraa. Enti ɛkɔfaa ɔhaw de brɛɛ me na mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ wo. Enti ɛbaa a wɔde me kɔɔ Suom Anyagommenya Hospital. Ɔkɔeɛ na dɔkta no kyerɛkyerɛɛ no sɛ ɔnkɔtɔ oil bi. Oil no yɛ tann koraa kyɛn nkruma. Enti ansa na yɛbɛhyia no, gye sɛ ɔde oil no fa ne bɛrima ho ansa na wanya me ho kwan. Afei berɛ a bere kɔ so no, oil no a ɔntɔ bio. Enti sɛ ɛba sɛ ɔba me ho a, ɛsɛ sɛ gye sɛ miyi so nkutoo de fefa ne bɛɛma ho ansa. Enti asɛ na onnya chance papa sɛnea na ɔ use oil no. Enti ɔba me ho na ɔyɛ a ɔde kyew, kyew, kyew. Ɔyɛ sɛ saa nsɛm wei nso yɛntumi ntoa so nkyerɛ obi. Afei deɛ, yɛbɛhu ara sɛ ɔno nso ɔyɛ baasani. N'abusuafoɔ akɔpɛ baasani baa ama no. Na ɔyɛ baasani, Kwadwo Manu no ɔnya ne he? Baabi a wɔtenaeɛ no, yɛde wɔn too wɔn a wɔtete sɛ ne ne nuanom nyinaa, obiara wɔ Twi din. Ne maame ankasa koraa no, ɔwɔ Twi din. Ok Auntie Esther wo kunu wɔ ahoma no so me mepɛ sɛ wo wofiri w'akoma mu na nea ɛha wo nyinaa hwie hwie gu hɔ hwie na yɛntie mmuaeɛ a agya Manu de bɛma yɛn. Yoo. Sɛ fa no sɛ wowɔ agya Manu ɛna sɛbe woayɛ mmerɛ wɔ mpa mu a Nti nka Auntie Esther bɛka sɛ kyɛw, merekɔfa ɛɛ abaamuwa bi abɛyɛ ne ho adwuma. Auntie Esther, agya m'anu wɔ so. W'asɛm a ɛda w'akoma so nnɛ no, hwie gu anim na afei memma agya m'anu kwan. Bɔ wo kunu deɛ na ɛne no nkasa. Agya m'anu. Kɔ so ma me. Agya m'anu. Akesa kasa o tie. Mete. Anaa waware me ɛboro mfeɛ 55 nsia koraa na ɛkɔ yi. Okay, Mr. Auntie Sa twɛn mepɛ sɛ wo kunu ba so. Twɛn me, mepɛ sɛ Auntie Esther. Menkɔbɔ adwaman biara. Auntie Esther twɛn, twɛn Ɛna kakra. menwuiɛ. Twɛn, producer monka nkyerɛ, mepɛ sɛ Ɛna bɛrima no wɔ so ɔno bɔ na me Auntie Esther charge yɛ sɛ se technical hitches, mfie meba. num ne me ne ne nna. Mɔ sɛ Okay, ɔba no. Auntie Esther twɛn, twɛn, twɛn. Na, na mepɛ sɛ megyegye wo taataa. Mepɛ sɛ wo kunu te wo ankasa w'anom asɛm, nyɛ me. Te Auntie Esther, gya m'anu wɔ ahoma no so. Ɛne ne nni nkɔmmɔ. Bɔ ne din na kyea no. Dabi, hyɛ aseɛ. Nea wokae yɛ nyinaa yɛmfa. Afei na hyɛ aseɛ. Bɔ ne din, kyea no na ne ne nni nkɔmmɔ. Agya Manu Mahan. Ahaa, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, aware a yɛware no, yɛware no wɔ nneɛma bebree. Nkɔmmɔbɔ ne sɛ barima yi ba na mete hɔ a, sɛ ɔmmisa me sɛ, Wo ho te sɛn? anaasɛ daabi, kyerɛ sɛ ɔne ɔfitiiɛ ara no, because wadi kan aka no mprɛ bebree sɛ ɔno deɛ nna nti na ɔwaree. Nti sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛnya no ada nko ara ne ne program. Biribi biara a wobɛyɛ ama no biara no, n'ani nsɔ. Ɔno deɛ me deɛ ɛno nti na mewaree o, me deɛ ɛno nti na mewaree o. Enti sɛ me ho mfa me sɛ dɛn na ɛwɔ sɛ sɛ wɔbena wɔn ebi te sɛ adɛn dɛn na ɛkɔ so no, ebi nni awareɛ mu. Enti berɛ a onyin ne yareɛ nom rebɛhyɛ aseɛ no, afei deɛ ɛtorɔ na ɔkɔtwa too me so sɛ mfeɛ num ne me ne ne no. Y'asafo mpanyimfoɔ koraa bɛbisaa no saa asɛm ma ne kyerɛkyerɛɛ mu, ɔno nso kyerɛkyerɛɛ mu. Wamfa. deɛ obiara ka, afutuo obiara kaeɛ. Akɔnnɔ no a wanya no ara na ɛwɔ n'adwene mu na ɔne n'abusuafoɔ. Enti sɛ ɔno na saa tebea no kɔɔ no so, yɛmfa no sɛ ne barima koraa wu a, ɛna yɛɛ no saa a, ɛsiane nea wɔyɛ nti, nka mentumi nyɛ no saa. Nanso ɔno nso deɛ, wɔyɛɛ no saa. N'abusua nyinaa taa n'akyi. Ɛsɛ a woyɛ mu akomayadeɛ ama kyerɛ sɛ saa asɛm no bɛsi me tirim a, na m'akoma rete. Auntie Esther twɛn. Agya Manu, good afternoon. Good afternoon. Pacho wate nea Ɔhema Esther kaeɛ, wo yere, na oyere kyia wo se yɛ nua. Oh, agya Manu, ɛsɛ Auntie Esther yɛ onua. Hey, mobɛkua nso yɛ ngu o. Wo yere kyia wo se yɛ nua. Wo maame ma ɔtɔ so sɛ. Agya Manu, wo maame ma wo yere tɔ so sɛ. Agya Manu, anyɛ biara, me se memfa Auntie Esther asɛm. Enti wo yere yare paa na wo so wɔntumi ne wo hyia nna nti woakɔfa ne yam ba ɛwaa no? Mpakyɛw, ɛnyɛ ɛno ntira. Na woakɔfa ne yam ba ɛwaa no deɛ? Ɛno deɛ yɛ nokorɛ. Saa, na woanya mfie sɛn? Mewɔ sesei 52, 52. Ɛna wo yere foforɔ yi nso wɔ mfie sɛn? 35. Na ɛnyɛ nokorɛ, dɛn nti na akɔfa ayɛ mba saa? Sɛ ɛnyɛ nnɛ nti a, dɛn nti na wakɔfa wo yere yare a nka ɛwɔ sɛ wotena no? Wote asɛm a ɔyere kae? Ɔse fa no sɛ wo na wonte apɔ ɛna sɛbe ɛ, wo bɛrima no koraa wu a na wagya wo hɔ akɔfa bɛrima foforɔ a, nka ɛbɛyɛ wo dɛ anaa? Asɛm a nte saa sɛ memmisa wo awiei no no. Ɛno deɛ, ɛɛ, sɛnea wabisa no, sɛ saa pɛpɛɛpɛ so na ɛkɔeɛ no deɛ a, ɛnneɛ na anka ɛntwa yie wɔ me me fam. Nanso nyɛ saa na nsɛm no kɔeɛ. Ɛ, nsɛm no kɔɔ sɛn? Nsɛm no, ɔ, ɔrekasa no, ɔbɔɔ Dɔksufoɔ din. Apolisifoɔ a wɔhwɛ afie ɛ ɛ ɛ awurukasɛm a ɛkɔ so wɔ afie asiesie no. Agya Manu yɛnim dada, kɔ so ɛkɔɔ Dɔfsu dɛn na esii? Ahaa. Ɛkɔɔ Dɔfsu no, crime officer no a ɔtiee nsɛm no, wantie m'anum asɛm baako pɛ koraa o. Tebea bi kɔɔ so maa mehwɛɛ na nneɛ ɛrenyan, enti metwee me phone na mede too recording. Ɛna rekɔdo nea ɛɛ meka sɛ me nua ɛɛ Samenu no ɛkaeɛ ɛne me Kasa wo bɛpanyin yere no ɔnyɛ wo nua ɔyɛ wo yere ɔyɛ wo yere amammerɛ kwan so ɔyɛ wo Mrs a yɛntwitwa krataa mu nti ɔyɛ wo yere ɔnyɛ wo nua nti nka sɛ wo nua Samenu ɔnyɛ wo nua ɔyɛ wo yere point of correction. Ɛna Nsɛm a ɛkɔɔ so no nyinaa no, merekɔɔdoeɛ. Nti ɛduruu Dɔpsofoɔ hɔ no, wɔbisaa m'anom asɛm na mese sɛ ho kwan wɔ hɔ deɛ a, anka biribiara wɔ tape so. Ɛnna Crown Officer no maa me kwan sɛ ɛnna memmɔ mmɛyɛ ntie. Nti yɛrebɔ atie no, ansi koraa na ɔse yɛntwa so. Ɛna ɔsɛ wama yɛn ho kwan sɛ yɛnkɔ 5 day 5 days. Sɛ yɛntumi ansiesie asɛm no a, yɛnsan mfa mmra. Sɛ ɛnnɛ kɔɔto koraa a, ɔbɛma yɛde akɔ. Mfie nnanum no soeɛ no, yɛ yɛkɔeɛ no, yɛntumi ankɔka ho hwee ama no ansi baabiara. Mɛtumi ahu problem no na ɛdɛn nko na moko ho anaa mopere ho? Maame sɛ ɛyɛ nna, wo nso nyɛ nna no, nti na ɛyɛ dɛn? Sɛ ɛnyɛ nna a, na ɛyɛ dɛn? Dɛn na na ɛha wo? Kwan a ɔno ne me me ɛɛ me ba panyin ne ɔno ne ba barima baako. Deɛ na ɛɛ ha nsɛm a epie firi wɔn anum no ɛna maa me gyinaa so de gyae awareɛ no. Asɛm bɛn na epie firi wɔn anum? Ɛyɛ a merekɔdoeɛ no, ansa na ebia mede bɛma obi sɛ ɔbɛbɔ atie no, gye sɛ Nyankopɔn fata ama deɛ, gye sɛ ebia yɛ court na ebia judge ahyɛ sɛ wɔfa bra na yɛ na bɛbɔ kyerɛ yɛn. Ɛnyɛ bɛɛbɛ yi sɛ wowɔ pink sheet tie tie wowɔ pink sheet wowɔ pink sheet. Wo gyidie kyerɛ sɛ wei ne me nyinasoɔ nti a wo yere baeɛ wɔ sɛ ɛyɛ nna nti na ɔntumi ne wo nna nti na nso wokɔfa bie na wode awareɛ a wowareeɛ no ɛyɛ nna nti wo so wo nyinasoɔ no ka me yɛn nyinaa yɛntie ɛnyɛ court asɛm nea ɔtoa ma wo sɛ ɔse ɔyare ɔntumi ne wo nhyiam bɛyɛ mfie num ni wo se sɛ ɔntumi ne wo nna deɛ a ɔkɔfa ne yam ba awaa no Wo so wose pink sheet no deɛ gye sɛ court ka asɛm korɔ na wiase nyinaa nti ne yɛnka sɛ ei na ɔhemmaa nsa nti sɛ ɛyɛ wei na ayɛɛyɛ ɛna ade abɛgu wo kunu so yi. Ahaa, nea ɛmaa asɛm no kɔyɛɛ nna ho asɛm baa mu a mebɔɔ din no a ɛnyɛ ɛno no, bɛyɛ sɛ mfeɛ nsia ni. Asɛm no sii mfeɛ mmienu, mfeɛ mmienu ni. Awareɛ no guiɛ no, mfeɛ mmienu ni. Na mmom, bere no a asɛm no nyinaa hyɛɛ ase mfeɛ nsia ni, da koro mewɔ hɔ na wɔfrɛɛ me. Wɔfrɛɛ me na wɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ yɛn awareɛ no, yɛntena ase sɛ nnipa ne ne nua, na mmom nyɛ sɛ ekunu ne yere. Asɛm a ɛɛ Sista Esther Manu ka kyerɛɛ me no. Sɛ metumi abusa no? Aane. Auntie Esther. Hello. Woaka biribi saa kyerɛ Agya Manu? Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, berɛ a asɛ tebea no resɛe no. Yareɛ no rekɔ soro no. Baabi a me meda no wɔ mpa no so no, saa berɛ na me mu odu nti meda a na atɔ mu na m'akyi kasɛɛ yɛ me ya. Ɛna mefrɛɛ wo sɛ me kunu. Na yɛwɔ fom ketewa no bi. Na meka kyerɛɛ wo sɛ me kunu, sɛnea tebea no reyɛ me nti, ɛreha me. Enti me mentumi mfi w'akyi nsi gyinaeɛ. Enti mepɛ sɛ menkɔda hɔ, na sɛ ɛba sɛ awareɛ mu ayi sɔre a, mɛba mpa no so, anaa wobɛtumi aba me nkyɛn. Mekaeɛ no, wose yoo. Afei deɛ mekɔdaa akyire na ayɛ akasakasa. Ɛna Abner, wo nso wotɔn adeɛ wɔ hɔ. Kyerɛ sɛ womma kwan ma me mmɛtɔn adeɛ wɔ hɔ. Enti bere rekɔ soɔ no, ebi wɔ hɔ a bɛba na mada. Sista nkɔmmɔbɔ mma, hwee mma, nti wofitii ara na woreba. Nti na ayɛ te sɛ me menni atenka biara wɔ deɛ worebɛyɛ no mu. Anigyeɛ no nni mu. Saa. Afei nso so no, ɛna woresi wo gyinaeɛ no, ɛna wofrɛɛ me ne wo kaakyire no ka kyerɛɛ me sɛ, sɛ ɔte sɛ woakɔware a, ɔbɛte nka sɛn? Na kyerɛ sɛ wayɛ wo nhyehyɛeɛ dada o. Woammɔ akwadaa no ammɔ amanneɛ na ɔbɔɔ wo nua no amanneɛ. Ɛbere rekɔ so no, na woafrɛ me ne wo ba no ne me ne me ba no sɛ wo ne wɔn wɔ meeting, na kyerɛ sɛ asɛm korɔ no na wobɛka akyerɛ wɔn. Berɛ a yɛpɔn adesua, na me ba no rebɛfa me mma nneɛma wɔ ha, ɔde abɛsi ha. Nti ɔreba abɛfa nneɛma no, ɛna woafrɛ me wɔ kwan ho na morekasa sɛ meyɛ akasakasa na meka kyerɛ wo sɛ bra, aha yɛ abɔnten, nti sɛ mowɔ nkɔmmɔ bi a momfa nkɔ fie. Asɛm no a wokyerɛkyerɛ no na mobɛka. Enti bere a mobaa fie no, mete veranda so wɔ anim na nkɔmmɔbɔ no yɛ akasakasa. Dua da hɔ, na woafa dua no sɛ wode bɛbɔ me. Ɛhɔ na me mma no, me ba no ne me ba no kaa sɛ, Ei, Daa! Deɛ na aboa wo ama afei deɛ mpɛnpɛnsoɔ a woaduru afei deɛ worebɛkum mma a, ɛnneɛ sɛ wobɛkum mma deɛ a, ɛnneɛ nka ɛnyɛ yie wɔ fie ha. Ɛno na ɛyɛ akasakasa a wode kɔɔ dɔkotafoɔ hɔ no. Nti woto a woto ma meto a m'asɛm no, na kyerɛ sɛ wo deɛ no, ɛnni nnyinasoɔ biara. Ɛno na dɔkta no, m'asafo mpanimfoɔ wɔ hɔ, na wɔka kyerɛ sɛ, you are disturbing your family. Ɔpanin wo te deɛ wo yere kae no. Okay. Uh, sisi ano meba ɛgye yɛmfa no sɛ ɔbɛn yi wo ne nnɛte wonyae no amammerɛ kwan so krataa koraa mo ntwitwaa mu mo te fie korɔ woakɔ ware wɔ berɛ a ɔbɛn yi yare dendenden sei Agya, Agya Manu. Asɛm no nyinaa ne sɛ, pakyɛ wo tie? Me tie o. Asɛm no nyinaa ne sɛ, sɛ mɛbɔ asɛm no nyinaa mue a, ɔbaa no ne. Mma mmie, mma no a me ne no awo wɔn, ne ne mma no a ɔwoo wɔn ansa na yɛretena sɛ awarefoɔ no, wɔn nyinaa ka wɔn ho abom sɛ anka wɔbɛkum me na wɔafa agyapadeɛ no. Wɔde dɛn na ɛbɛku wo? Ahaa. Na mereka asɛm bi, tape bi ho asɛm. Berɛ a ɛɛ wɔn nyinaa ka bom anwummerɛ mu na abɔ 7 o'clock anwum anadwo. Wɔn too wɔn ano guu me so ɛmaa ne ba barima no deɛ ɛkaa ne nsa a wanyi ammɔ me nko ara. Ɔtumi kasa na ɔyɛ de ne nsa abɛwɔ m'ani. Na saa bere no nyinaa no, na mede me phone no ato recording. Ɛno na ɛmaa crime officer no huu sɛ asɛm asɛm wei no, ebetumi akɔ court ma ayɛ yie. Na ɛkɔ court nso a, anhwɛ a ɛdɔm bɛtom. Crime officer no na ɛkyerɛ n'adwene saa, ɔnyɛ me na me mekɔ akɔdi asɛm no. Ntɔkwa no bae, wo mma no kaa sɛ wɔbɛko wo. Yiw, ɛwɔ tape no mu koraa. Nti ne nyinaa wɔ me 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 m'ayi no a marekɔdo da hɔ. Nti crime officer no tie ne nyinaa. Nti me ba panyin no a yɛfrɛ no Abigail no, ne ba ba panyin no, asɛm a obie n'ano kaeɛ a ɛwɔ recording no mu ne sɛ wɔn ɛregye kaa no, store no ne fie no nyinaa ama wɔn maame. A na wɔn nim sɛ merekɔdo o, ne nyinaa wɔ ɛyinom. Ɛna Sista Esther Manu ebie n'ano kaeɛ sɛ, a ɛwɔ recording no mu o. Kasa me yere, Obie n'ano me yere kaeɛ sɛ, nkasa sesa. Obie n'ano kaeɛ sɛ, menyaeɛ a na nka ɔde ne nsa kaa me ketewaa bi, na nka moayɛ no action, ne nyinaa wɔ recording no mu. Wohwɛ a, dɛn nti na wo ara wo mma asɔre atia woɔ? Sɛ ebia saa berɛ no woakɔfa du fie de no reba fie, woakɔfa ɔbaa foforɔ de no reba. Wɔn nso hwɛ a, wɔn maame na ɛne wo abrɛ asetena yi mu nyinaa. Ɛyɛ saa agyapadeɛ nyinaa. Mepakyɛw, ɔno ankasa koraa kasa no, ɔse asɛm wei sii akyi ansa na merekɔware. Ɔno ankasa mpo gye tom saa. Enti me, me ne no hyɛɛ aseɛ aware no ahyɛse no ara na mebɛyɛɛ Yehowa Danseni. Me, mekɔ asɛnka da biara. Menim Nyankopɔn adwene wɔ awareɛ ho. Mpenatwe, menim Nyankopɔn adwene wɔ ho. Nea ɛmaa megyaeɛ na megyina so wareeɛ no no, menkɔtwe mpena. Enti, ɛɛ, wɔ tape no mu no, ɛnna me ba baa panyin no kaa sɛ, Mepaa me nna fie hɔ saa da no. Enti Mese, nokwasɛm ni. ansa na wo mma bɛsɔre atia wo no, na wɔ nneyɛe bi ne tebea bi a ɛrekɔ so a mmɔfra no ntumi nnyina no, na afei mmɔfra no aba mu. Oh, Ɔbɛne wo ebi nea na, ɛteɛ. Fa no sɛ ebi na sɛdeɛ ɔba. maame yi ka yi, woba ne ho a, ne ho kwan sua. Wɔntumi ɔte yɛ a, woba te sɛ kakae. Ɛno nso ɔtwetwe ne to ase a, wonte aseɛ. Agorɔ yi so, ɛyɛ agorɔ, ɛyɛ akɔnnɔ, akorɔkorɔ. Asɛm no nnyina ɛno so ankasa o. Ɛno, ɛno, saa nsɛm no a odii kan kaeɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me tena sɛ nnipa, nnua no, ɛnyɛ sɛ kunu ne yere no, na metoa so a wotwa m'ano so no, ɛno na ɛmaa mebɛhunuu adwene a ɛkuta no, nyɛ sɛ ɛnna no nko ntira. Ɛnna no so ka ho deɛ. Efisɛ na asɛm no, ahoɔkamakama no, akɔ so abɛsɛ mfie nnan. Me a memfii n'akyi nkɔfaa mpena biara, ɛnna menyɛɛ basabasa biara, sɛbisɛbi oo, ɔyɛɛ me yere koraa no a, menkɔto nhyɛɛ ne so te sɛ bi a mepɛ sɛ meto no mmonnaa no. Ebi nsii da. Enti Ɔsɛ dɛn wo na ba ɛkyerɛ nso sɛ a, me. kwan ne nkɔ, wode kyew, ɛna kyew, ɛna kyew, ɛna kyew. Aha, ɛɛ, ɛɛ, saa, me, mento nhyɛɛ ne so da. Memfii n'akyi nkɔfaa mpena da. Wei na ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ adwene ne sɛ me deɛ, deɛ menim ara no no. Aha, basabasa biara nsi wɔ me fam, ɛna ɔno ankasa koraa ɔdi adanse sɛ mento nhyɛɛ ne so da. Enti nyɛ asɛm no ne sɛ ɛɛ, ɛna ho asɛm na ɛma awareɛ no guiɛ. Na sɛsɛ awareɛ no agu? Ahaa, yiw. Mebisa o, agu ɛna waware foforɔ yi? Yiw. Yiw ne deɛ he? Agu. Agya Manu, agu. Ɛyɛ customary marriage ɛna ɛyɛ, ɛyɛ customary. Mese amammerɛ kwan so, agu. Aane, pastor agu. Egu, egu sɛn? Egu wɔ he? Ahaa, kwan a yɛfaa so guiɛ nie, yɛ, nkenkɛɛ so na yɛwɔ, Akomadan. Nkenkɛɛ so, wofiri hɔ na akɔ Akomadan. Ɛberɛ a asɛm no sɔreeɛ a wei nna nyinaa me rɛkɔɔdoeɛ kɔɔ apolisifoɔ hɔ no, ɛnna mefrɛɛ m'abusuafoɔ ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Nea mete ho no, anhwɛ a me nkwa da asiane mu, ɛfiri sɛ ɔno ne ne mma no nyinaa trɛte sɛ yɛbɛku me. Enti mepɛ sɛ mengyae awareɛ. Ɛnna m'abusuapanyini ka kyerɛɛ me sɛ, Ɔnyɛ akwadaa ketewa ɛna me no mabɛka akyerɛ no sɛ ɔnkɔgya me nkɔgya awareɛ no wasɔre di m'akyi. Ɔbɛfrɛ me me yere no aba ama ɔno nso abɛka n'anum asɛm na sɛ ɛnyɛ asɛm bi a ɛdi mu a ɔno abusuapanin no mma me me kwan ma mennyae no ɛna mepene soɔ. Ɔfrɛɛ Sista Esther Manu a wankɔ. Wankɔ ɛna ɔse sɛ ɔwɔ nkenkɛsoɔ koraa no a ɔntu ne nan nsi me m'abusuapanyin no fie nnɛ ɛntu ne nan nsi hɔ kyena. Enti bere kɔ so no, na meka kyerɛ m'abusua panyin sɛ, Seesei ɔmma yi, me nso me deɛ me mepɛ sɛ meyɛ ni. Ɛnna Agya, ɔse, na Esiane wobu sɛ. nɛɛse bi so dada. Dabi, Na saa bere nɛɛse no, bi so. Yehowa anim nokware ni, na nnipa a mɛware koraa minnim no, efisɛ na me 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 ne obiara, me meyɛ Yehowa Danseni, nokwasɛm a ɛwɔ mu no no. Saa bere no, afei na na mepɛ sɛ mikogyae aware, enti na hwee nni m'adwene mu. Mese, Agya Manuel, sɛ ɔbɛ yi wowaree no aka amammerɛ kwan so, woyɛ bɔ asɔre, wo nsa aba a ɛkyerɛ sɛ ɔyere no wagyae? Yɛde nsa. Mese wo wo nsa no, ɔbaa no de wo nsa no abrɛ wo a ɛkyerɛ sɛ wagyae? Me na mekɔ gyae, wɔn nso wɔn mpene ma me nyae wɔn ba no, nti wɔn na wɔn nfa Na biribi ambrɛ me. sɛ abusua no ka kyerɛ sɛ wɔn mpene a, na kyerɛ sɛ awareɛ no nwui. Nti yɛ dɛn na wotumi kɔfa 35 years de ne ba wɔ berɛ a wo yere yare? Ma mpakyɛw, ma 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 menkyerɛ wɔ hɔ no kakraa mu. Ɛberɛ a me m'abusua panyin no frɛɛ no sɛ ɔmmra na ɔntie ɔno nso anom asɛm a wankɔ no, a ɔkaa sɛ ɔnkɔ no, Ɛnna m'abusuapanyin dii me m'anim de nsa kɔɔ n'abusua mu sɛ, Yɛrebegyae awareɛ no, na Onyame wobɛku me. Ɛnna n'abusuafoɔ no nso sɛ, wɔn nso nnye nsa no. Ose mede kan bisaa wo sɛ mowaree Akan amammerɛ kwan so, wose aane. Akanman mu deɛ, sɛ barima gyaa yere a, ɔyere wobɛgye wo nsa. Wobɛse abusua no sɛ wohia wo nsa na ɔba no na abusuafoɔ de wo nsa no de abrɛ wo. Na nsa no ma wo sɛ wo na watɔ nsa na wode kɔgyae. Ɛnwui. Ɛnwui, ɔpanin. Mpakyɛw, ma menkyerɛ wo hɔ kakra no. Yɛkɔeɛ no, ɛna n'abusuafoɔ, deɛ nti a agu na mekyerɛ wo mu no, hɔ kakra no, ma menkyerɛ wo hɔ. Ɛna n'abusuafoɔ, n'abusuapanyin no sɛ ɔno nso ntumi nye nsa no, gye sɛ ɔfrɛ ne dehyeɛ no ma ɔno nso bɛkyerɛ nea ɔwɔ ka wɔ ho. Enti saa da no na ɛyɛ Fiada, enti ɔse yɛntwɛn nkosi Dwoada, nti ɔbɛfrɛ no ama no aba na yɛaka, ɛna me mepenee so ne yɛn nyinaa yɛsan kɔeɛ. Dwoada no duruiɛ a, ɛbɔɔ eh, nnɔn mmiɛnsa na wɔfrɛɛ sɛ yɛmmra, yɛbaeɛ a, wɔn nso wɔn dehyeɛ no antumi amma. Mhm, nti ɛno kyerɛ sɛ agu, wantumi amma nti ɛkyerɛ sɛ agu. Wantumi amma no, ɛfiri da a ɔse wantumi amma no bɛsi seesei a yɛrekasa, mfeɛ mmienu ni, ɔnsii hɔ. Ɔpanin. Enti na kyerɛ sɛ, nea me mebɛkaeɛ no, ɛno na ɛyɛ nokorɛ no. Enti woawo afoforɔ? Mate aseɛ, woawo afoforɔ nyɛ saa? Ɔbɛhu biribi foforɔ ahu sɛ ebia meredi atorɔ a, Ɔpanin, wamma nti ne woaware foforɔ nyɛ saa? Mpakyɛw, saa pɛpɛpɛ. Saa, ɛna nka asan de ɔbaa no kɔtena fie hɔ no? Oh, me, me, mesrɛ wo. Na wopɛ sɛ woyɛ tete ɔbaa no? Na hwan na ɛpam me firi hɔ? Wo fie hɔ nkɔ hɔ, nnɛ koraa ɛsɛ ɔbɛnenam hɔ. Da biara mekɔ fie hɔ. Ɛyɛ Na wo two sɛ busa bedroom sɛ hwan na ɛpam self-contained. wo? Hwan na ɛpam me? Me, ɛna menim Nyankopɔn adwene wɔ ni, sɛnea nnipa nkwa si som bo no nti no, mese memfa saa ɔbaa no ntena fie hɔ ma da biara ntɔkwa ntɔkwa, anhwɛ a obi bɛpira wɔ mu, obi bɛwu wɔ mu. Oh, Enti Agya me. Manuel, me, woato mmara. Deɛ ɛdi kan no koraa no, aban mu a mokɔsensan, wonkɔtwaa mu. Nea ɛtɔ so biom, ɔbaa no abusua hɔ koraa nwie pɛyɛ, nanso woatumi aware foforo. Ɛhɔ no koraa no, mmara we wo. Ɛnyɛ ordinance na ɛkɔyɛeɛ, mpakyɛw. Customary koraa ɛwɔ sɛ wokɔtwam, yɛma wo Ɛyɛ certificate. customary, customary Ɛnti no, ɛwɔ sɛ yɛkɔ wokɔka kyerɛ aban sɛ ɔbaa asomasi a me ne no waeɛ no, yɛregyae. Na yɛabisa ɔbaa no sɛ awie pɛyɛ wɔ abusua anim ansa na yɛatwitwa mu ama wo. Me, mepaakyɛw, ordinance na ɛyɛ no saa. Ordinance no, aban Kɔ na na, ɛgyina mu mese ɛyɛ kɔ ma na wo. kɔbusa. Anaa Ɛyɛ bɛda customary. gyina mu. Wokɔ no, Customary wo no na te akɔ o. register w'awareɛ wɔ hɔ. Enti sɛ awareɛ no regu a, wofa amammerɛ kwan so gu no wie a, na woabɔ wɔn amanneɛ sɛ, Ɛ, awareɛ a yɛde ba aban mu wɔ ha yi, ɛ, yɛnam amammerɛ kwan so atwitwa mu nti awareɛ no nni hɔ nti mommoa yɛn na yɛntwitwa yɛn krataa no mu. Wontumi nyɛɛ wei nyinaa, so woaware foforɔ? Seesei agyapadeɛ no, ɛ, two bedroom, sɛ woagya ama yere? Mpakyɛw se? Mese, agyapadeɛ no, sese sɛ ɛyɛ wo yere dea. Two bedrooms Me wode yere ama me no. ye me ye me yere bɛn? Ah, wo yere Ɔhemmaa Esther. Ana. Wotumi de ama no sesɛn? Sɛ awareɛ no agu deɛ a, kyɛfa a ɛwɔ sɛ ɔnya wɔ berɛ a ɔne wo bɔeɛ no, wode ne kyɛfa ma no. Ɛ mepawkyɛw o. Sɛ nka ɛbɛn ɛna wobɛtu nipa aba a, anka bra bɛgye ɛho nkratasɛm a ɛwɔ ho nyinaa tie o. Na bɛgye ho nkratasɛm a ɛwɔ ho nyinaa. Adɛn sɛ dan no nyɛ wo dea anaa? Mmara mu no, ɛyɛ hwan ne hwan dea? Ɛyɛ hwan dea? Mese agya, krataa no kuta wo. Ɔbaa no se ɔnhuu krataa no koraa da. Wompɛ sɛ ɔbɛhu krataa nti na mebusa sɛ krataa no a ɛkuta yɛ hwan ne hwan dea? Aha, sɛ wonnya nhuiɛ no nti no, wonnim nokwasɛm a ɛwɔ mu, nti na wose magyae Ɛna ama no. mese Magyae dɛn ɔbaa ama no no? se ɛdan a ɔne wo ayɛ adwumadeɛ asi no, ɛho krataa koraa wompɛ sɛ ɔbɛhu krataa no. Wɔnnim krataa no nhu din mpo a ɛwɔ soɔ. Asɛm no nyinaa ne sɛ, wo ne nnipa abɔ pɔ sɛ mopɛ sɛ moku me, ɛnna me matwe me ho afi wo ho. Tie o, me menkɔyɛ bɔne ntia no. Hwɛ, seesei watena efie hɔ mfeɛ mmienu, da biara mekɔ hɔ, nanso ɔwɔ asomdwoeɛ. Menim nnipa nkwa sɛdeɛ ɛsi som bo. Deɛ ɛmaa me makɔ hae dan, ɛyɛ single room koraa na mete mu, wɔ aberɛ a memmɔ self contained si hɔ. Ɔho? Ɛyɛ wo ne wo yere dea, nyɛ wo nko ara dea. Aha, deɛ, deɛ woreka yi, ɛyɛ agyapadeɛ ho asɛm na yɛka no, ɛno deɛ ɛyɛ mmara asɛm, ɛno deɛ yɛbɛtumi akɔ kɔɔto na kɔɔto ahwɛ asɛm no mu. Agya ma ɛno, ɛno Ɛno, koraa deɛ, ɛno ho yɛn asɛm na mo kora, ne meka anaa? yɛn, yɛn Ɛno kora, nti na mofrɛ tie, me anaa? tie, tie, tie. Ɔbaa no yare, Ɛno nti na ɔntumi mofrɛ nyɛ me. adwuma, kanea na ɔtumi yɛ adwuma, wo store nie ne deɛ nie, ɔtumi kɔfa gyeene firi ne kurom kenkɛn so de ba na matɔ. Sɛ wobɛkae ɔbrɛ ahyɛaseɛ koraa no, ɔbaa no bae na ɛka bi wɔ wo so. Ɔgyinaa mu sɛ ɔyere pa tuatua saa ka no nyinaa ma. Ɛno kyerɛ abrabɔ a ɔne wo abɔ. Woahu, baabi a me ɛyɛ me ya sɛ maame no nte apɔ na ɛnwie pɛyɛ wɔ abusua anim, ɛnwie pɛyɛ wɔ abaa anim. Nanso agya Manu atumi akɔfa 35 years sɛ wo ne no reto abrabɔ no so. Wiase yɛkɔ no sɛn? Mepakyɛw, hwɛ, Sista Afia Agyewaa ɛrekasa mpo no, ɔkaa biribi, ɔse na ne maame wɔ diabetes. Eh? Me, eh, Ministry of Health ama me license. Wɔn fa no ɛhwɛ ahabannuro so no, wɔn ama me license a wɔn a wɔyɛ ahabannuro yɛ no. Nti Traditional Medicine Practice Council no, under Ministry of Health no ama me license. Nti wo so yɛ abibiduro? Ne saa nti, ɔno eh, diabetes a na ɔwɔ a hospital yɛma no aduro bere biara ɔnom no, magyina so ayɛ aduro ama no ara bibiduro ara kɔsii sɛ seesei diabetes no nyɛ no na ɔde da hɔ no, ka da biara nka ɔbɛnom ho aduro ama sɛ ntu aseɛ koraa no a, ammɛha no bio sɛ ɔbɛnom hospital aduro biom mfeɛ bebree ni. Okay, wo papa ne wɔ ha, afia, wo papa, mesrɛ wo papa wɔ so. Ɛne ɔpanin no nkasa. Papa, ɛɛ, nsɛm a woka no nyinaa, wo ankasa no, wo mu no, anaasɛ w'asom no, woahu sɛ nsɛm no nsisi so. Nanso w'adwene nyinaa ne sɛ, wɔyɛ me maame nti no, ɛna ebi a meka bi ama no. Nanso Nyankopɔn ne nnipa nyinaa nim sɛ nsɛm a woka no, ɛnsisi so. Me maame bɛware o, mfeɛ bebree koraa ma ne wu Christiana ɛyɛ wo ka akyire, ɛno akyi na ɔbɛnya diabetes no. Wɔbɛnyaa diabetes no a akyire naanu yi a wokɔ wo sɛ woyɛ habannuro yi a me koraa m'ani tuɛ nokorɛ. Hwɛ ante na awareɛ deɛ wɔ wɔtumi waka bi wom sɛ wɔse mma yɛn yɛ mma fie hɔ yɛne yɛn mma nyinaa ɛnyɛ ɔno ne ma ne yɛn mma yɛn ma hɔ. Enti sɛ ɔyɛ aduro no ma maame no anɔpa na sɛ awia ɔbɛto sɛ me mefiri me fie abɛsra me maame a ɔbɛfa no aduro. Ɔbɛfa no aduro. Ɔbɛhu sɛ me ba wɔ fie hɔ, ɔbɛfa no aduro. Enti da biara sɛ yareɛ no, wahwɛ amena anaasɛ ɛrekɔ bɛyɛ tɛn a, waduru tɛn a, ɔbɛfa ama wiase nnipa nyinaa bɛka. Ɛgye sɛ ne bo dwo na wasan akɔ starte ne wan. Saa na asɛm no teɛ o, ante naa? Saa na ɛteɛ. Ne mma a wɔn asɔre atia no a wɔse ɛ, yɛreka yi no. Mobɛku no yi. Yɛrebɛku no yi. Ne mma no, me, m'ani so wɔ hyekyɛ me maame mma nyinaa. Ne mma no te sɛ nsuo nwunu. Ne mma no, wɔn te, ɛka nkwadaa no koraa a, nka asɛm nka nnuru baabi a aduru yi. Nanso ante naa, me maame rewu. Me maame wɔ owu. Nkwadaa no nkasa, wɔn fɛre adeɛ, wɔn suro wɔn papa te sɛ kakae. Sɛ wɔn te fie no anim na sɛ wɔn hu sɛ wɔn papa ɛbɔ, obiara bɛka kɔ owura dɛm, deɛ owura toilet wura. Yɛn ho papa no ano obi repɛ baabi de ne tiri afa. Kuro a ɔkasa wɔ so yi, ante naa, monkɔ kuro no so nkɔ bisa wɔn asetena. Na monkɔ yɛ kurom nkɔ bisa wɔn asetena. Me maame hu na woda gyene dɛm na ne gyene ne ne da. Na wo ne gyene, ante yɛ mmea gyene, ɛna na ne ne da. Me me sista ɛyɔ me maame ba panyini. Wampene so da. Wɔse sɛnea nneɛma astate no, wɔnhu no yie daakye. Wampɛ n'asɛm da. Owu abɛfa no kɔ. Deɛ ɔdi m'anim so saa. Seesei Okay, kan no afie ba meda ase sɔfo brɛ mu na ɔpɛni asɛm a me ɔkan na me me yere ɛntwa yie ɛntwa yie mm ɛntwa yie. Ɔba pa papa yi papa yi wɔn frɛ maame mi yere o mi mi sista. Mi nua sista Esther sista hmm. Esther hmm. ah eti ɔba pa sɛ nyanya bia ware wɔ ba na ne gya yɛ awareɛ mpo a woware wɔ ba na ne gya yɛ awareɛ mpo a eti ka de sista na bɛfrɛ no ka wo de sista ɛna bɛfrɛ no ɛnokwasɛm ni Agya Manu, ɛkwan a wode Maame Esther afa so no deɛ, woanyɛ adeɛ a wo ne maame no anni no yie koraa. So ahu? Na agyapadeɛ bi a wo ne maame no ayɛ no, adɛn nti na wo ne maame ayɛ agyapadeɛ bɛpem nnɛ na maame nhunu krataa no, efie no so krataa maame nhunuiɛ? Ɛbaa no sɛn? Ɛdeɛ adwene na wanya ama Maame Esther a enti efie no a wo ne no asiɛ no, wompɛ sɛ wɔhunu? wɔhunu ho nkrataa na woayi w'adwene sɛ wotwa no kɔnkɔn nifa de ade no wode sie no anaa ɛnti asetra wɔ yi a agya maa no wode maame ɛsa afa mu yi ɛnti sɛ wo nua baa bi ɛna bɛrima bi bɛsrɛ ne wareyɛ ɛna ɔyɛ ne sɛ yi a ɛnti ɔbɛka kyerɛ ɔka agya maa no di asɛm na abɛka akɔka sɛ mmiɛntie ni a bɛka sɛ mmiɛntie ni a wowo ne wabusua mmom ɛde nsa akɔ akɔgya maame ɛsa Wo ne w'abusua na mode nsa kɔ Maame Esther fie. Yɛsrɛ Akanfoɔ si anim a mom yɛntie na saa nsɛm wɔ ebi ba yɛ ha paa. Ebi ba yɛ ha. Wobɛteɛ bɛrima ne ɔbaa aware no ayɛ ɔbaa no ho adeɛ a awadeɛ ne kua na bɛrima mmom atam nsa na ɔde ahyɛ ne mmɔtoam sɛ mede ɔbaa nsa kɔma no. Wɔba ɔbaa nsa yɛde kɔma no. Wo bɛrima na wosoa nsa akɔyɛ ɔbaa ho adeɛ. Okay. Ɛdi sɛ ɔntumi nware no a, ɛsɛ ɔbaa no mmom ɛna de wo nsa brɛ wo. Yo, sɔfo meda ase. Ɛnɛ yɛ wo. Adeɛ. Yeah, Onyame asomdwie nka mo nyinaa. Amos. Daabi, Amos deɛ wada. Wei yɛ me nua ketewa nie. Na wo din? Nana. Oh, oh. Ah, mayɛ hyɛ wate, fa kyɛ me. Fantastic, yɛnkɔ. Meda ase paa. Nana bɛdi dɛ kakra a mɛka no deɛ ɛdi kan first date no ɛna mede nkrata den. Sɛ wotie yɛ maame ne ne bɛ ɛne ne kunu yi a maame yi kyɛn na wotie papa no kasa yi a awadeɛ no maame na yɛtwe yɛ mu ne bɛtene yɛ pɛ bɛrima no ɔnwale biom I'm telling you ɛna wohwɛ mu nso so a atopɔ nyɛ ne dɛ ɛkyɛ awadeɛ no eti atopɔ nyɛ ne dɛ kyɛ awadeɛ no deɛ a ɛne ɛbɛkyerɛ bɛrima no yɛnim sɛ waware no yɛntumi kɔka so wɔnyae eti agyapadeɛ no ɔnkyɛm me deɛ me deɛ no metu bɛrima no fo wo deɛ ɔnto no pa no na mmom agyapadeɛ maame no deɛ deɛ wɔnkyɛm kɔ maame no ne ho nya ntɔ no ɛne ɛma ɔmbɛpem no pampampa na ɔmeko no Enti ɛbɛsɛ wo ntɛm. Mede m'ano sie koraa no, sɛ wohwɛ saa nneɛma wɔ yi a, ɛnyɛ wɔn nsɛm a da ne da nyina ebinom yɛ no kɔmaa me na wɔn nyinaa nso wɔbɛtie. Because da biara sɛ wei esi, ɔbaa ne ne kunu bɔ braa na sɛbi abusuapɔ nyɛ ni, wotu sɛ ne su no akyerɛ a ɛto awe na ofiri baabi ɔbaeɛ a na ɔbɛgye agyapadeɛ na wokɔka no wɔ sɛ di w'asɛm sɛdeɛ papa panin ɔbaeɛ a wɔdi m'asɛm yi. Nyame no ni, mɛgye ne ho yɛ papaapa, mennye ni sɛ ɔyɛ panin. Sɛ woyɛ panyin a, nka womma afidie so mmɛdi. Yɛrebisa wo asɛm a, bɛkyerɛ wo deɛ mu na woate ase didi asɛm. Mɛsrɛ no, agyapadeɛ no deɛ, yɛbɛgye ama ɔbaa ne n'abusua no. Enti wo deɛ, yɛ sunsum yɛ mpaebɔ taa mo akyi. Meda ase. Mahu sɛ nkurɔfoɔ sɛ how many hours for Yesu? Sɔfo, wei ɛma no 24 hours anaa? Oh, ɛdɔɔso. Ɛwɔ koraa ɔba pa. 12 hours. Me na 12 hours. Wɔn no wɔn ne ne Hello. sere koraa. Aka akra bi so na ɔbɛpa kyɛw. Good afternoon. Ante me pa mi di ne mata ke market. Ante na girl yɛ sɛ mo kan deɛ ada na yɛ na busuafoɔ bi wɔ hɔ a wɔn ani bɛ adeɛ saa. Woyɛ barima, woantumi ampere wo ho anyɛ w'adwene sɛ meyɛ bi. Wo nua kumaa deɛ a wo ɔno ayɛ no, ɛna w'ani abere ho ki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 . Ah, ade na akwadaa ketewa a wɔn anya 2 years na wɔde bɛtu no asi fie. Sɛ woyɛ wei nti waba no yɛ. Ɛno me ne yɛ no yɛ sɛ ma yɛ ma o. Ne yɛ no dɔtɔ da bi a obi yɛ adeɛ bi a wɔnwene n'akyi, wɔnwene ne daakye. Ɛno ara ne sɛ wɔde n'adwene no sɛ wɔyɛ kɔ saa. So wɔayɛ no sɛdeɛ nsu yɛ fɛ. Ɛsɛ ɔnyere n'akyi sɛ ne mma a wɔbɛwo wɔn no, nnome bɛn na wɔbɛnya? Adeɛ a wɔyɛ yi, maame yi te hɔ a ɔresu, anigyeɛ agu fam no nyinaa, ɛyɛ duabɔ. Ɛnome na ɔpɛ ama ne mma. Enti ɔmfa fie no mma maame no ne ne mma na wɔnkɔ fie. Nkwadaa nketenkete nso na ɔde wɔn kɔ akɔtena. Okay. Na woyɛ nipa papa a, wo na ɛsɛ sɛ. Medase 0322494771. Hello. Maame yu. Solomon. Maame yu baako pɛ. Ɔkoforo dua. Maame yu. Awie maame mmɔ wo ne w'abadwafoɔ nyinaa ba so. Na wie deɛ akye ase wansamire na n'afempɔn w'asase sɛ w'atena hɔ bɛgya no fam dodo. Maame yu first case a ɛfiri Kinkran so baeɛ no ɛyɛ bɛsrɛ yɛ wura no. Wote aseɛ? Ɔbaa deɛ wo ne bɛma te hɔ na sɛ bɛma no wo yare a, ɔbaa no bɛnya aboterɛ ama wo ma wo ho atɔ wo. Na deɛ ɔbaa yareɛ na deɛ wonnya aboterɛ a, wo deɛ wonnya aboterɛ. Ɔbaa no na sɛdeɛ da biara na wo ne wo ne no gu so nna so. Nipa no nso yare, wo ne no da adeɛ kye a na ne yareɛ no rekɔ soro mɔɔ. Ɛnti ɛno nso saa suban bɛn ne no? Deɛ ɔgyidie sɛ abɛdi mo nsam deɛ asomdwoeɛ bɛba. Ɛna papa yi a wo nua afiri mu na wagya agyapadeɛ ama mma ne ɛyere. Na wo wo bɔ bra no deɛ nka wo nua deɛ na w'ani bere ho wo bɔ bra ah ɛna obi deɛ na wo w'ani bere ho yɛne wo kasa a obi yɛn fa yɛ asɛm kɔ wonim deɛ firi so ba ka wohyɛ dadeɛ kyɛ ae 0322 hmm 0322494771 0322494771 Pacho din. Mente wo nka o. Kɔne yɛ tie. Wahoma ne mmoa gɛs brɛm. Tɛw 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 tɛw. Ae, wɔ deɛ kakraa bi na meka, ɛno ara ne sɛ papa no a ɔse ne yere yadeɛ no a ɔgya akɔ aware foforɔ no, wɔ no ɔpɛ so ɔkum maame no. Adɛn wokɔ ware maame yi na ɔyare, na wanyare, enti sɛ wɔtwe no ara na sɛ ate atɔ mu a, bɔ mmɔden sɛ wobɛka akɔka ato mu na maame no nso ho aban no na ɔnso akɔnya ne deɛ. Na wo obi a wo bɛrima wo bɛrima ɔbaa yi ware wɔ yi, ɛka bi a ɛdi w'anim ne nsɛm bi nyinaa wɔatetem ama wo. Wɔnim sɛ daakye daakye no wɔne wo kɔ awieɛ. Enti wo deɛ sɛ yɛ w'adwene sɛ ɔbaa wofa no na so ɔyare ne agya no na ɛyɛ yɛ deɛ a obi de bɛyɛ ɔnu abaa. Okay. Enti me deɛ no ansɔ nkɔhwɛ no ho yadeɛ. Hello. Auntie na. Pacho din. Oh, international oyibo national. Me de wa do. Oh, oyibo. Auntie na ola ni so de oboa o. Ɛso ahye brutal. Kafra, yɛnkɔ anim. Maame mmɔ mo aba so ne adwuma pa a modi ma Ghana ne Asante region. Yɛnim deɛ motumi yɛ. Ɛnyɛ wei na ɛyɛ first case a abaeɛ a moakɔgye nneɛma no aba. 24 hours na ɔde car no abɛsi hɔ. Yɛnim deɛ mobɛtumi ayɛ. Na yɛsrɛ, yɛsrɛ papafoɔ no bi. Ɛnyɛ down nti na wakɔwale o. Na ɔbaa yi yale. Na wo deɛ wobɛnya panyan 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 nti wo na wo yare na ɔbaa adwane gyaa wo a anka ɛbɛyɛ wo dɛ hɛ adɛn na Yehowafoɔ no bi suban te saa hɛ Yehowafoɔ mobɛsesa mo suban a monsesa o hɛ na papa panyin wakɔware Oyibo sisi akɔ a Yehowa na Yehowa na atu no. Sɛ ɔno ara nim sɛ saa suban wɔ wɔntumi mfa ntena Yehowa mu. Nti Yehowa na atu no. Ɛɛ Charles kɔ Yehowa ɔsɛ mmɔ Yehowa din. Yehowa ni bia ni hɔ ɔbɛyɛ saa. Maame mmɔ second case ni so tell. Yɛsrɛ papa no ewiase deɛ wobɛdua no ɛno ara na wobɛtwa. Mate. Sɛ na wode ayɛ obi ba no saa na obi bɛdi wo. Wo nso wobɛwu o, wonte wo bo o. Wobɛwu na obi de wo ba no yɛ saa a, ɛbɛyɛ wo dɛ a? Misa Yeboah, Okay. Papa ketewa mekyea wo. Maame Fosuaa Edna ɔse waa hwɛ nea ɔkyerɛkyerɛ maame deɛ edi kan mentumi nkan hwɛ nea ɔkyerɛkyerɛ ɔbɛdidi atam wobɛsu feefeefeefeefeefe Margaret Ɔsɛe Twumasi ɔse God have mercy Piesie Pɔma ɔse Manuel McLean ahaa nansɛ messages no me nsa nka o nyɛ me na meboa pa na menkenkan me nsa nka me nsa ka a mɛkan ama wo Hello pakyɛ wo din Nigeria yɛnkɔ ɛnka wo so yɛnkɔ yɛbrɛ no nti yɛnkɔ. Sɛ ofi akora nsu. Maame na me deɛ mɛbrɛ o, me sɛ mu papa no. Sɛ bi nyɛ mɛ nyinaa na ɛne ɔmo te abrabɔ no kɔ bi. Nti ana ɛpagya pɛmpɛn so sɛ ntɔ fani ntɔ fidu the lion just papa nka bi sɛ kwasi abu hɔ ɛya. Okay. Nkɔfɔ yare da hɔ ɔna ayare a nkɔ nya hɔ na sɛ pɛpɛ mu no ɔmfa ma mɔ na mfa ma maame na mfa nkɔfɔ Okay. kɔkora papa sɛ bɛdu akyi ɛda ase pii. Isifu ama amata wɔse ah mo ti mu ɔden papa. Mo ti mu ɔden papapapapapapa Abena Pokuya Bɛduduku mahu deɛ o ayi fobi dan na ɔse awerɛho eh, boy okay hello Hello, Maame na good afternoon. Good afternoon. Mepa so yɛfrɛ me Martha mekasa firi Kenya ase gyidi mission. Maame na nsɛm yi a aba yi deɛ nokwasɛm ahomete ne mmienu nyinaa awerɛho paa. Yɛsrɛ mo yɛnim sɛ ɛyɛ dɛn a mobɛtumi ayɛ nti mommoa wɔn ma me. Sɛ wɔatwea koraa moyɛɛyɛ nti yɛnim sɛ mobɛtumi ayɛ nti monyɛ ma yɛn wae. Medase. Ei, Ɔhema Esther, wo message wei deɛ me kura mentumi nkenkan yi o. Mɛhwɛ sɛ sɔfo bɛtumi akan ama me a. Ɔse biribi n'ano sɛ kaa engine. Hello. Good afternoon. Good afternoon, Pacho Din. Adom, adom, adom. Ah, yɛde nyame ase. Ah, mpacho, wo ani. Eh, bɛrima, bɛrima bi wɔ hɔ a, Wɔntumi ntena. Ɔbaa no koraa yɛ ne menses koraa no, na ɔpɛ sɛ ɔne no da. Na wo a ɔbaa na ɛyɛ agyapade, ɛyɛ agyapadeɛ. Na wo akɔfa w'asukɔma, na wo no wo de, nka wo de ɔbaa no maame no nni mma a, na nka wo bɛdi maame no ani, na nka maame no awu. Ɛna hwɛ Nyame so a waboa. Ɛna Saa barima no nso a wɔno wɔfrɛ ɔbere no a wɔno sɛ kɔwensani o sɛ deɛn o, yɛ a wɔn wɔ asɔre mu no, ɛda a wɔnim mo sɛdeɛ mo si teɛ. Enti no yɛnim deɛ motumi yɛ. Yɛnim sɛ mo nso mobɛtumi ahye asɔre panin no so ampa. Enti mo Nyame nka mo ho sɛdeɛ Okay, mobɛtumi ame. ade ade no ama tenenee. Adwoa Ɔma. Boahemma firi yie. Ɔse Yesu, yɛka kyerɛ wo o, w'ani bɛba ho so a, wɔn a ɛte dɛm hɔ nyinaa tu a, wonnya hwee no, wobɛbɔ nsam de ama Ayerepa classroom. Wobɛbɔ nsam fefefefe. Yɛn sika manso nko ara na ɛtwe. Mavis Prempeh, ɔse yɛn sika, he deserve it paa o. Twi n'anim ma yɛn. Ah, yaa deɛ n'ano ɔya. Wɔn na wɔbɛtumi atwi nkurɔfoɔ anim. Hello? Antena. Brata, yɛnkɔ. Antena fɛ mo ha wiɛ. Yɛgye so. Awia mi do aduru ɛɛ Agbɛ junction ntafo wiase nyinaa bla na aduru baabi a ɛyɛ awerɛhosɛm paa kyerɛ sɛ ɛna awadeɛ ba wiase yɛ Ghana ha sei. Na me koraa nka mmabaawa ne ɛyi foɔ yi mmabunu yi na nka ɛware yɛ nneɛma wei. Nanso papa yi mente n'ase kyerɛ sɛ wo yere paa ne ebisa wo ase me nua baa. Ɛno nso firi hefa? Ante na na wobisa asɛm yi sɛ, Enti mmarima a na nna mu nsɛm nti na yɛkɔ awadeɛ anaasɛ deɛn? Na mmarima no bi asɔ wɔn ho bɔne a, kyerɛ sɛ, saa adwene no na ɛsi wɔn, botaeɛ a ɛsi wɔn ani so no no, ɔbaa yare. Okay. Woma ne ho koraa nyɛ wɔn mmɔbɔ. Adɛn? Ɛde akɔnnɔ nko ara na kyinkyini a ɔbaa no yare fɔɔ so pɛ sɛ wo ne no da. Ɛno nso firi hefa? Yɛsrɛ yɛn mmarima na wɔn ba no papa panin a wanyini aduru si, wasan akɔfa wo yam ba wɔ ɔyere akyi, ɛne ne ba abɛtena, wo yere yadeɛ no ɔnyini ho. Ah! Right. Ante na. Medase brata. Linda Adjei. Abusua binom a mo deɛ sɛ nipa no te ase na ɔnyɛ agyapadeɛ na sɛ mpofirim ɔwu a na ɛneɛ moagya ɔbaa no ama no kɔ no Na ebinom nso deɛ sɛ bɛrima no wɔn brɛ ara yɛ wɔn agyapadeɛ kakra na sɛ ɔwu a na moakɔgye agyapadeɛ no afiri ɛyɛ ɔbaa no nsam sɛ ɔbaa no na aku ne kunu no. Mongyae saa ade no yɛ. Mongyae saa ade no yɛ because mo nso mo ba bi anaa obi bi bɛyɛ mo biribi a ɛnyɛ mo dɛ. Sɛ biribi saa to mo a, ɛnyɛ mo dɛ. Enti mfa bi nyɛ obi. Deɛ yɛde yɛ wo a ɛnyɛ wo dɛ no, mfa nyɛ wo nua. Mfa nyɛ wo nua. Hwɛ, ababaawa o, wohwɛ mpo ɔnhyɛɛ da nyiiɛ saa. Ɔne ne kunu abrɛ ayɛ agyapadeɛ kakra. Adɛn nti na ɛwɔ sɛ monkɔgye mfiri ne nsam? Adɛn nti na ɛwɔ sɛ monkɔ nkɔgye? Kyerɛ sɛ abusua bi mu deɛ, deɛ wɔkyerɛ ara ne sɛ ɛneɛ wo ne wo kunu ayɛ agyapadeɛ na ɛneɛ ɛyi wawu na ɔbaa no na ahunu amane. Na wo mpena nso wonim sɛ ɛ bɛrima wɔ kunu. Bɛrima ɔwɔ ɛ ɔwɔ yere na wakɔ akɔfa no. Ɔbɛpɛ ɔno apene so ama no. Na abusuafoɔ nso wawu a na mpena si adie wɔagye na wɔagya wɔ ɛ ɔyere. Na wɔagyae ɔyere. Nti ɛyɛ wɔn na obi de saa adi wɔn a anka ɛbɛyɛ wɔn dɛ. Anka ɛbɛyɛ wɔn dɛ. Adɛn nti na abusua bi ne nnipa bi te saa? Adɛn nti na abusua bi ne nnipa bi wɔde nyamenasɛm saa? Ka menhuu yei. Anka w'asew deɛ, wo nsew ɛɛ mo nsew deɛ, ka momfa mo ndi agorɔ. Owu oo, obiara bɛwu. Adɛn nti na sɛ obi wu a, moka sɛ ne yere na aku no, ɛna bɛrima na aku no, ne yere na aku no, na bɛrima na aku no? Adɛn nti na ɛyɛ a mokeka saa nsɛm wei? Adɛn nti? Adɛn nti na ɛna ɔte ase deɛ wankɔ ankɔgye agyapadeɛ no? Wangye, na ɔwuiɛ mmom. Deɛ wawu nni ano. Ɔno nko ara na nim deɛ ɛkuu no. Nso abusuafoɔ na wɔn deɛ ɔyɛ sɛ wɔn wɔ ani nti no, wɔtumi wurawura mu ahu sɛ ɔbaa na aku ne kunu. Saa deɛ deɛ mongyaeɛ. Ɛberɛ bi saa deɛ mongyaeɛ because ɛyɛ mo na ɛde saa yɛ mo anka ɛnyɛ mo de. Ɛne mmarima bi nso a mo deɛ mo ne mo yerenom tia ɛnna ɛnna. Odi a ɛbɛkɔ sɛn? Nti wo di ara a wo ɛnfono wo mmerɛ. Nipa yi yare kyenkyen a wobɛdi. Nipa yi yare kyenkyen a wobɛdi. Ɔmbie mu mma wo. Na ɛyɛ wo na wo yare ɛna ɔbaa no sɛ mm me kɔ adɔ nti force a di mi a anka anka wobɛ wobɛte ase wobɛpene. Anka ɛbɛyɛ wo dɛ. Anka ɛbɛyɛ wo dɛ anaa? Na ɔbaa ɛrebrɛ sei. Na mmaa no nso, mmaa bi nso, wɔnim sɛ nipa yi, nipa yi, ɔwɔ ɔwɔ yere, ne yere ho mfa no, ɔne ne yere na abrɛ ara ɛna wɔasi ɛdan. Na wo deɛ wo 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 na wo deɛ wo se agyapadeɛ no woba abɛgye no na woba abɛtena mu. Ɛnyɛ ne mmɛn na ɛsɔre yɛ nti na sɛ owu a ɛyɛ no owu a ɛyɛ. Sɛbi wɔn a wɔn anwoɔ no ayɛ na wɔn di yaw paa wɔn di yaw. Wei yɛ adeɛ nka maame wanwo a anka hwɛ nka sɛ wawu dedɛdedɛdedɛ. Anka barima yi ne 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 yere yi ne yam ba yi ateetee no ara ma anka esi wawu. Nso esiane sɛ ɔwɔ ba nti, na ne mma no agyina ma no, ne mma no ma yɛ adeɛ paa. Sei na ɛwɔ sɛ mmɔfra biara moyɛ. Sei na ɛwɔ sɛ mmɔfra biara moyɛ. Mo deɛ, mmaa bi mu a mo deɛ moayɛ mo adwene sɛ monye mma a yɛde yɛbɛyi yɛnwo ɛnam prema nsɛm nti. Yɛ deɛ nyem a yɛbɛyi yɛ nwo yɛbɛ yɛbɛyi yɛ nwo yi yi na nwo ae ɔso ara na ɛyiyi na ɛduru berɛ bi na wa wohia ba wohia akwadaa bi asoma no sɛ kɔtɔ chewing gum kɛkɛ mpo fa brɛ mo ɛhɔ na wobɛhu Ɛhɔ na wobɛhu sɛ wɔn a na wɔn advice wo sɛ wonyim ayi to gu, wonyim ayi to gu no, esi adeɛ, wobu sɛ ɔbaa bi sɛ adɛn nti na wonwo a, wɔn se ɛɛ awoɔ deɛ wopɛ a na wowo o, awoɔ deɛ wopɛ a na wowoɔ. Ɛnwo na ɛnenam hɔ, ɛduru mmerɛ bi no na wɔbɛsɛ sɛ wohia ba, wohia akwadaa asoma no. Wonya obi ama no agyina ama wo sɛ ɛba, nso na wonnya. Na wonnya o. Na wonnya. Adɔfoɔ, fa wei tu wo ho fo. Wo o, wo, na awoɔ deɛ ɛyɛ o. Awoɔ, ɛyɛ. Awo ntɛm nso yɛ. Na yɛn Ghana no a, ɛnɛ mmɔden Ghana no a na ayɛ sɛ biribiara asesa nti na yɛka sɛ awo ntɛm, wo a na ayɛ sɛ bi, woayɛ basaa o sɛ biribi saa. Wo na woɔ ɛyɛ. Mede wo bɛsi ha. Mesrɛ wo sɛ wobɛ subscribe na wa like na wama comment ɛwɔ Emergency Ghana eh, TV soɔ. Aha ɛna mede wo bɛsi. Makra wo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end the frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So, why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.